botu afoma gudie no takwade circuit court no akwa setena na kwame ade ne mboate ne butu court dem ho ebekọ na afi de ekoso obia no wato ye nkran afofro bi ka we no ho ne de baba so mo se awia prompto breakfast ye bo na awia ye kan fo vitamin ade am obi bia se hwara da no a enyina fa ko wa mu a na wie ma ye hye e wa mu a ne mu aye nwunu enti wonya vitamin sa no a eboa wo e ma ba bia ginegina ye kama wompom no etumi etenetene na vitamin champion so ho enti abata no mo no vitamin no na mo de champion no e ma nkoda no eboa ma nkoda no mpam ye den e bie ma koda bia ye no vitamin champion so ese bie na dwene mu pa okosuku a wetimi bon nwoma se bribi esansa calcium wom potassium wom vitamin B6 omega 3 any 6 and asemuma enti eboa nkoda no e wo no nyini mu ye ma hodo 9 we dwama so ye vitamin champion no ankasa ye regular soya milk champ choco and afi champ banana woko dwama so no bisa wonsa ebeka bi anya na make for Hepa Plus Heba Mr. Ediamao Ebenej Heba Production and Consult and a day abba Hepa Plus no agem so se edro enie we obi o yekese abroso pese osote wobuo mo so obrebuo mu yade be ma huntumi enso de wobi so ono ma de bia honam ba bia ne ya etirimu kuro tumi manka ba wonum wobuo ma ne sifita nso akasa buntumi kura na wagina no kwapa Hepa Plus nenonom Pavi any plasmox and also a would just so and a TD ade ne yetu ase wanum na ato anase fever and a do what one more but modia so benya pavi any plasmox edrono ebi baby atunto no e wo memu bia kwa won sabeka ewiase amanse baby a wo bia ye de Hepa Plus no ebebrewo frewa 0542 807 907 0549 297 463 enuma koi ana aso yasene a yade premto breakfast boy ebremo akenkanfo ayeme afihima ama afiye miniminu aba akosua eje wo akode afeka se ba no enchiremu enie ye kwa eye ofenso na wotwemienu nie ene beto odwase abayiwo bi a wodi emfie eye enan ayira ewo mpotam honomo na akoda no abranti afene se Emmanuel Odro ena manfo mpotam ho kiremu a wamu hunu no na wosi ne kwa ho efiri wana maame ehu ne bieu na asem no esi ye na akwakodi aye ofenso aposifo ensem a womo ena eye nhwemu meka se abranti Emmanuel Odro ewa aposifo kacha woboa sira bia ne ebetumi ehu akwada no na yamane boni DJ accelerator down wono ena edi asem no achi moma yentie amane bo a wode ma ye efa akwada wayire yi ehu so oba ofenso sabo a eye nyame ya adoma wokyina eni na watwemienu ana akura ye fra ne Dauda wo maame ya fra ne Elalia ekire se woni ni firi ofenso sabo a eba ofenso asemankama na wo maame ne ye adwe adwuma na bra wo ba ye na ne ba ne wani mu ho a wodi agro no ekire no ye na adwene se obekwa akohwehwe ne ba Dauda enam no so mo hwehwe Dauda no onhu no nti obusabusa ana beba bi yi maame na sutire se ohun se okuta abrantie bi afre ni Emmanuel Odro a no wode ne ekọ enam so maame kobusa Emmanuel Odro se Emmanuel yesena Dauda kuta na wowai abrantie no empese wagini etum enam so maame ne bo opapa amane enam Dauda papa ema wo de abrantie ne kopie police station ye bo na abrantie ne kire se ye pedauda afri Emmanuel Odro ho de a ene o meyenko ofenso adukuro na hona yebehunu saa Dauda no efunu ana om se asem be na wo ka no enam so ma o de ne tena police kai mu ma o ko adukuro ho ene o maame ne kire mu sa abrantie ne de ne nam wirem wo de ne fa na wo de ne pia wo de ne fa na wo de ne pia afa ye ko hwe wirem ho a ye huna plan ye hunu se wawu ana wonui onse se oba ofenso ade a na nsensem na esisi no ensem a aya na anu ohyi ehu edinsen chai ana akora ye frɛ no afia de payiraye na sam kura ye de beba court se beba se maaye eni se Dauda so ayire ntinam soma emranti a omo wasabo a kire se wiase de oba kwa awale na memfa ne se so kwale na ne kunu ba ko mienu wu a miensa ko wudi a na abobutia enti omo nten ho emma krum ankura anyira metoso miensa enam soma ankwankwa eni mebe eni mabunu ebo anan ba police station ho eni eminua ebidi na doa abobɔ nuyam eni omo ne police fo no eni anya asam ketwa ema police panyin o wa ha
enya abotre ne emrantie kasai ema bibia akwa na menu akọ Facebook ho na ukọ ohonom a obi abehunu video deda woni pictures in na kire se ano ohyepa ntimi nu asese de ye de abrantie na kwa akopie mu oromand okumase enti omanya ne ntie se abubọ nipa bi din a wo mu ye mu nhwehwemu na de besie bia no de abrantie na bepie mu court na menu ade hospital no Ebusia for DJ accelerator down ena yete nenka no na wukọ Facebook no eso a videos no ena etwaguo no yede abrantie no ekopie mu wa posifo akache ene emrantie wekurom ho no wo mu se da bi enya de a wo mu ebepene so na sia na bisi ye enti wo mu nsante na ho no bio wo mabufu hyewo ena muhu e wo Facebook no so yene akoda ne maame enso ekasai moma yentie wono so na sam a wode tudwa Asa, mintimi yeshe me kame mana na me susa me daso na me nita na ma kai na ma susa me ni bi akwana na koshe me share for some boy me ni mintimi hu bano na wo ya ba wo kora as so be hu bano baby kura mpo omba ya mana ne be ko fire bano mami ane ba ayira akoda wadi mfie 9 sisi a yahwehwe akoda no yehu no na abrantie no a wono ena nipa bi hu se wakuta akoda ne mu efiri ho ne yehu ne bio no asisi a ne ho akwakodia posifo akache no Emmanuel Oduro enso echire mu sei kwa le bio mu bi mensi na no pana mo bi wo e fa na pair no education no go on some no man tense no se nko yi fa isin the guys be to other guys we go on upon moto mo ndo na mto mo say sister we ba ni issue is ada no say mo fa say you know say I'm not me can ko sa abo so be ko the food me ka na me say ko fa ta do fi ada ase na me ko sa abo ko no ka have some bonus ba abo na me shanti do sa abo no da ko ko mo no na me sanya ho me na akwa ni na sa ho no ko me can see ni ma bo na so mo stop ba Mama na insist na ko private one so come again ko to fufu ko to me tima ba wodi dio ma di die wi ase me ko na me kwa se o me se kwa no ko adwum ho no ebi o mu ya adwum ko no so na ko fa tram se me ko pa mango ma ko pa mango me ba enche yo me mango ne se so ne si dem mo yes me da na ma me ne ba no se o kan ba de ko sa bo no so ho no kwa no firi ba se si na no so o ma o ana guys so ma ese me na mo ni sa adin bo ne so me ne ko ba ni ya ja o me ni ko ya na ba pa me na pa na de se kan ti mi kwa me msisi me ti wa no fle to nya ba ko kan wa ni ba se me na me kan ko se me da pa na bo me bu ko sa bo ezo mu hu odi mu kono na baby so what sa akra no baby then hu sa akra no baby awodo omko me ko du kun ka ko si mi hono ka na ko si mi o filling station se na me ko fu mu no me me se ka me ko fu mu back insan se akra no bi fulu se wan ko se on bi mu abusuafo Emmanuel Oduro wano na sisi a yahwehwe akoda Dauda Abdel free ne hono wano so nkyakire mu a wode maaye eno no enti asam no wobi hunu ne ti ne ehu ne nan sisi ano emre ne dache ene bekire se akoda no wonu ebi akwakoya akora ne bibi anase bi akora ne yira waye woni mu bi ne de this year jade ma posifo na wo mu eye nhwehwemu ewie Enfisham no papa nie na manebo free ko foridua epoye mantemu ebabeto dwa ababa wa bia wanya fishia no aduonu nan afia edusi pokuya nipa bonfo bi kwotwetwa ne ya ema ne chi nanan awansie do eba ya posifo krado wo mu hujimu ema bebede dwa se ewowura bia wanya fishia no aduasansia kofitietia won ne kodi se adwuma no aposifo pe ne kira kwan pepepe fishia mienu sunie enya de wo nsa eka no enantia yesaka kire se abrantie no wankasa wakwakwahye no akonfo na de kodia potia eka no ema no kwahye no akonfo no enya dia yensa aka yensam twoni enoba afia aboagewa ene kɔ hɔ no mu a wɔtoa ensam no so ede amaye Minia medase na metwi atiefo adwen kwakire kakra wa afi empimienu ene edunkron July bosome ne de toso enkron ana rahosam efri koforidua beto odwa se abayo ne din ene reta afia edusei opoku wanya finsia no aduonu enan wayira
aposifo fiti wo mo hwehwe mu ase ade akyenye ko hu abaye emu se eda SDA Educational Unit Office a eben abrewa nkwanta na aposifo fiti wo mo hwehwe mu ase efa ababaye ewo yi ho enhwemu no ana wo mo kwache wo wura ne din ene Idi Mohammed Colombia na dodo na efre no na be wo mo che abrantie no wo bo ne kwafo mienu bi a wo mo ka ho mo kodi sa ewudie no eye Francis Tobiga wonya finhia no aduasansia ana fe kofitietia na abra wo bo kofitietia din na aposifo pe no pe ana kofitietia to pia pe gem na no ene Togo okobo ne ho adwa wo ho ana no pe ye da sore ya kofitietia wo dwane ko Togo no ono ankasa ase ne ho akonfo ewo nsukwaw eno ewo New Draben South na abra wo sembe to adwa no mene nemnantie bia wone ne nam ebonkomo ana omo beda na di se sa ko fitiete kura fi Togo ba ye na awotwe mayo no no ankasa no wo problem eti wo mo de enye wo mo nwa kura se ne ko fitiete a wono age ne nkwa afi ne nsam emprempre de aposifo abema ko fitiete mu no so e de akwose wo mo emokyere na ena no pai asam a esi New Draben South nsukwaw eno no menia awusofo wei eye yensem twoni enoba afia aboajewa yeda so agina apoye emantemu na takwade security court no akọ asetena atoya mantemu na busua yaba mekase nipa miensa bia wode wo ho ekohye efam agudie etum no yakọ akọkire wo mu nse galamse de Ghana mra no etia na sam no akọ court no kwame adene mboaten yama ne boni a wono enedi akire moma yentie enkrato a wode emaye apempinu ene edunso ni mu ana empanimfo a oman mu nyina ekọ benkrom se efam agudi a omanfo etuo kwambone so no oba na otu ase na enam so oba de bobere ensase ni nso atwe ho hye nyina esen enti sa abre empanimfo kura ekire mu se asomf na katachi ebeba kredi no aba fie asa niam de okoka amanjidua so a eni na no ano no enti o kire mu se obia obefa kwambone so tufu magudie na de haw abre Ghana man no obaha na emra eni no adin eni eguso a na no nam so amamrantie miense bia omukotu tufu magudie kwambone so sa abre wakodi nsem apataben asem aton e wa abso second court wa e watakrade akwakotena sem na okotena se pia no tie dwamo maame Abigail anima wahye se sa amrantie miensen onkonko da adabamprachi emfrinsian edunum afi wase tweskabotene 240,000 Ghana cedis said amrantie miensen won entua ebra court boni Sergeant Robert Amonu Yosen ejina court no animu na obo amane adodi tuja sen amrantie miensen ba ko di Joseph Donko onye emfrinsian aduanan Saza Joseph Paul onso enye emfrinsian aduonu enson ana Charles Ewusi enye emfrinsian aduonu enson na amanebono akire mu se February bosumi ni de toso edunsia afin pinu eni aduonu ba ku yemu ana koto se emrantie no ewo atoye mantemu bia efa no Cape 3 Point Forest Reserve ya eni efuna gudie omudi no gidi ebra o che emrantie no hunu se edikan ekwan faso a wotu fun agudie ne enamra kwan so etoso mienu woni nkrata kire se obetimi akọ no akotu fun agudie no ene wo kire mu kra se ya mamra ebofun agudie tu ho ban e kire se ansana betu no wo so nya enkrata etoso bio eni kwan se okotu ewo bia ya hyese mo bia nkwa e Forest Reserve no enti e ba sa ene obubo ni na wie ye no ana pm o tren adwamu maame Abigail anima e kire mu se debi ni omu ye no entwan ye kra na said ya bua krama ofaka woni yudie ne tua no sa mrantia miensen won enkop no munkoda da bamprachi mfricha ne dunum kwame edeni mboaten ema ne ba wodi free takwade security court amaye eno no no memendara wo sembisi ye ewo agona akoda ba mu obi a wanya mfinhia no edunsia Jerry Kwajoja si enu ne din wono ne papa ete pragia mu ya wo mba besene wura fie wo binim de akoba ye wo wura bi a woto bibidro bi no di ho dwuma ne din ene Dr. Buadi
neka free abetwia fa won so oprage anim ama akoda ba mu ane de wa abram de ne dura yaresabia no na doctor for the two just say wati nananom wansie do bepem ne doctor no a neka etwifi won mu so no enya de a watumi akọ abusuafie ene abusua akọ akodi ahyiamu a kire se wedi eyamfom so ne ba ye anase bibi etesa ena abusua na friends am twofo ahyiamu one more friend ya one more sem yetia wo mu se wiasim seven predia sa woniska wasem wo mobo pa efri bra sem ni si ye bepem ne wo mu hu sa doctor no watutu na namo mu aba abusuafie ni abusua ba bekasa ena weka wan prensa so nie ena owura no wadi se adwuma no ejo wo skanti ye mone chem so e wo kuro no age kuro na kenten so wo mu sira o my Ghana posifo ene wo mai mpanyifo mu kabie wo mu se ene ne kina ye wo mu fo mu nansi fom na sa doctor Buadi no a wote agona na wodi se nyambra sem no emra ebetumi ene no wadie na ye ne abusuafo no bi ekasa ye ema wo so adesrodi a wo di tudwa no omanfo no etie bi obo mun kan sha on ko fa mi be kura fa ni ko doctor mame doctor na ja me fa ni ko omunya kan fa mi be intumu ko doctor obi na di abubu ya be fa wo mo adi akura ni du doctor akura na hwe ne nkwa me bo afo mi to mi ni awode eba na mi vivia watasi suma me kwa mine na eko me ba mine na ba Dr. Buadi akumi ba na ya ya me so mo ame na mon kama se mo ame na me mo bo ni PSC on fie dunsia me ba na ya mi vivia ma me mo ame na me mo bo dienti ya fresh ntwelefo ama yani abiri nyina ne se owura no ayade a police for na ama yasote se dwumadi a ekoso no ntisi amiani ana ho a owura no betwetwe sika ya semre basa ya enkosi baabia ehwefra police for se police for no beboy ama tentrene ayi adwuma wo eni ntem ko school ni oko school ya fi obetwe no so e o JSS3 a police for no ye srew mada ye ni wom se de wo musitie ento wo momoden se kwam bi wo befa so bia a tentrene beba ama ya ka asem ni yere se police for no an ka asem ni ya yeso kwanya yeso yede befa so ala se yede befa so na se yede befa fom yede mpensem hunu kora wo yabrabom timisrew a police for no ala so mo hwan kan yeso man kasem ni yira ene de besi anya wala no me baba akopɛ ano no bi ni ba bia akwanhie ayi na free biase imesle aban the omrem na de asie abamwa na tentre ne nya adwuma yesra aban ada roma wonso maye edi amia kama aban ate se sa asem no asie no me de me mfa ni agro kra the positive me sufia on catch on se omomodin se me no kure enedi yasa no kure enedi dia ya kan be se so from was aso kura no me no kure ededi mate se onya na sikafo awuram onya sam second time the third time wa senior yate ho hwe ba ye de me kan am pain se positive anhwa kan yi a kan ko me fa so biara no ko be de no me fa so abusuafo wei ayara wosam a enano memenda esiye ena abusua no fra ho semtwofo hyiamu na yensemtwoni Simon opokwa free na kɔ hono a wode sa enkrei ebreye ye to akase ye bono so mama ne ye kɔ mfifi mantemu make say papa na sa branch ye friend se kwame abeku odi fie aduonu ansia waye obi a waye contractor wo mo atu anwea na gwomo amanso ene na omo ye adwuma obi ehu de ba ye akromfo kwoto hye wo mu so na akromfukuo na ekoye no na oba kukuo ni baako eka ho wono ene bo abrantie kwame abeku etu a abra posifo ebopini hokoye na se woteka no na odi tu anua no emu ena wafrimu evivi mantamo posika samafo Sergeant Isaac Ivansetie na de nsemi ebaye na wokyire masem ne si be se no wotwe empemo adwada na sa arahosam no esiye ena obi yi wo masotire se manso gomwa baabi a omutu eye anwea no akromfo akwakwatu ahyo so mo mate se tuo akasa e hono ampa wo mo ekoye no na brantie na ye bo ne tuo no etika no a wode tu anwea no emu ena fe nipa bi so eprepra wo musika na sabre ne wo mu de akromfo no agini nya ekoy na wani ana wo mo epra ne bi Emmanuel Asare Charles Edu wo mo ana kire mu se akromfo na eba ye na wo ba ba akoka ho enti sa wo ba no ena tutuo edikum eye kwame abeku enti meka sei efifi mantema posifo ehwehwe sa akromfo no a wo mu kokodi sa eye ewuo na wo gi amanfo bi esika wona epraye no so ewa yaresabia a doctor for ehwe wo mu Hohoi magistrate court no akwasetena ama wakoye no Fuseni Isa abranti a wodi dwa
and your cause as a new mayor no baba to amount for num. One much the said any begina that came. Now one begina that came a quarter to nature set. Sakrachi, one kasa nepa kwa sit dying. Amadan was see and the edika winning krata. The atosumienu, wabra why municipal development control for kwaya. One which said dine when yes, season say winning kratano, yadia, were pass subimpo editi wonum. And I'm sorry, Suntin quarter no bonica. Say 1 year 1,440 Ghana cedis. A reach Resokura was also to Yesika BM 800 Ghana cedis at Yamaha Municipal Assembly no, and no yan Patasika Wotia. Na Ninam won penny fortress set July Bosume January. Bosum than a tosudunum. A film Penunia Duno Munesa Fia a Tremuno, and now why Municipal Development Control. One was shall say, one would did you man your mo coco miamia would run wa. And Omukoto said, will be a chassis was sit dime. Now her dine one was in where your chamber who ye been and was ye. And I'm penny 40 can't call coco. Say baby, I was sit dine crown over this year no, a baby a sieno and your papa. Dear Tosumienu, one fan and karata, dear dance yes, and pat yet the wild man say one sit now hono, and no one from a tuja. Ah, 1 pen once a month. Was an opposite that also do me and son, a waffle crown where mono, and I'm penny 4 cents of the crata command beam. Said down 1 year, see, and yes, sir. Asotua wo mde bema no no enya no bini eno so wan pamua enti me boso me enda to so du fi champion mienu ne aduonu bako ena aposifo ekokoso animuo se de wo ye no enya de wo mbepene so amana sidan de si ho wa abra mu kodu ikura de dan no wasi kura po aka akrakra no waboso ena won mo twende se eni kogina mra no ene koto no kwa asetena no wo kire se krache no na so oden papa wo ka asem kire na wontie jese wa na adwo se de obeya no obeye ama chembe ho no ampanyifo ka asem wonsi won fa won krata amra san wasie no wan pa ho asem amua wasi chembe ho no de si asase no so a eni kwa se osie se mpanyifo boneka 1440 ama mo kire se won se ntwia mpatesika emfama ho municipal assembly ni na mum se wanya de a wo kwa dada bamprochi abosu makomako enwotwe no aye mponkodwuma ade amomai area abusuya aha ena prompto breakers ya ba ye boaboa no yadi nina esie ena se kwode ama yesemfo yera entry boss yakona na pia ena afeje kobede ni boaten eno ba afia aboajuwa ena afe eja sam wo munina eboa na kase bono musonso ede esumaye akenkanfo ayeme afihima ama afiye mene akosuya ejiwa kwode akra sumwe Jingo. Oh, dear, now so drama sumuna jingo. Enti wonte Spanish jingo capsules here do for Fran and take herba for the aba. Hey, okwa we dibiba. Ani Spanish jingo capsules here mo obi ani refia de tentem. Esiesi akoma no na afe aboa mamoje de afusani ye woni paduanim. Na yensu yenkokrafo ye. Oh, emamu nkokra ye semrantie na mamre wanso ayesem mabawa metre anti-aging. Somoje na bemma wa hoden sonko. Edrei enye ma obi a wafa afro de wo ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu. Spanish jingo capsules se upe bi ata e wo kumase no ubenya bi e wo PFA pharmacy. Kwalinak heba, Dani heba, Freddy Mens heba, Misty heba, KNG heba ana afa drugstore na heba shop bi amusu no onsa ebeka bi. Fra 0502669955. FDA ahwehwe sa adwade nkratu yimu age atumu se eye. Spanish jingo capsules ya manyen. Afi na ba mo wadi umrantesem. Sweet darling, my beautiful baby. Pepper Plus mixture ya ebusinya num ebutin immune system a. Abusumi pinyi obia enya rede. Ti ase medo. Tie, Pepper Plus mixture enya dwuma ebeye no nipaduani mo no afi kra na ebeye nwanwa mo. Aduro ye ma ye general well-being. Ebusua pomden hu hia me yie. Esne bibia. Ebusua wota num Pepper Plus mixture no. Won sesika hospitals. Wo save e dia de foforo. Entime ma no mpafie ha. She, we ye Pepper Plus husband. Radio Pepper Plus husband. Enya won so beye Pepper Plus wife. Na bono. Pepper Plus mixture. Apen for about more money for one kwada we ni fiedum ka ho e pharmacies, chemical and herbal shops. At phone for 0542 778 572 and 0549 297 463. Pepper Plus mixture. Emma pomdina mapa. FD ahwehwe sa ejedi nkrato yimu agya tum se eye.
Nana, Bibia Bokode, what both washroom have by 6 times. And open Kwa Aden. Joe, I said the Minya hobby when we do so. Mean to know, don't read Numbiano. Miss Origin so and Najumina, Namiko Junso cry. Emma Papa, Miria, I said the Biakama Yasen. Now, Pia Bepim, we do a meeting. Wow, no Bia Dan in Sheme. Now the Akama Yasen gumi trousers, Mamma Nafo. Now the Chirisukurane said, and see me Mumposa Minimi in Ninjum. I said, Die Bebano, Midibuenia, not Radada. A Guma warrior, and he is serious. She, Metawase, Makobi Mupe, and Untina Memfa, Pros Love Capsules in Yago. Pros Love Capsules, a natural dietary supplement. Yet didn't we in a Benaya say, and Member Marima Oba Infinia, Okomo Ibimu, Obajon so free. Now don't want 10 Temenkan, I don't so to be share, Wayne so, you find a true man capsules, and I do want to mean Majuman Pamunina so to a car, and Mama who are drinks from Pros Love, need true man capsules in now. I am natural in for a Diabo Jamai so. Ubenya Enui Biato Ewo KNG Heba, Danny Heba, Misty Heba, Happy Dan, Corinat, Freddie Mens, and our Faith Pharmacy Shop, and Heba Shops BM, Unsa Ebekembi. At phone for Natural and Company Limited, 0249 017 101 and 0204 616 161. Pros Love, need true man capsules. Bema Beye, Side getting catway. Food and Drugs Board, I should Magia to say. Hey, Abapamo, Womundi no creo. Online shop no. Ade enema we order no, omo say ready. Share what dia be fie. Wow. Susupo na meto edema omo fa omo musu. Che say online shopper, wo to ade a wo pinema wo yesusu. Na eso a wo de ade krona bre wo die. Minti bida age Abapamo. Wom de no anso akọ Play Store ana App Store no download wo mo app no. Ni tie wan say trafie maye ni dwamrew. Say ye ntade empaboa mobile phones, home appliances, electrical appliances, opedurato, pharmacies wom, saloon, barber shop. Ya ne bo no kra foche de okrom. Wo de mobile phone no kra ye bayere de a wo fro mo a. Wo be ya ma. Na yenya wo mo a anka coronavirus abre. Ka ye be den. Ene ke bio. Enu tro so obi afro mo sesi a. 059 1214 135 and 059 1214 137. Website www.abapamall.com. Abapamall. So convenient. Abapamall. So convenient. Papa Sahara Miss Sadini G capsules. And now we are doing in our bed, Johnny. Oh, come on, dear. Menkasa, come on, I'm a boy. Come on, no credit. Me, I'm a cocoa fish too, Abama. So, me won't on the swatch, and I'm the nail. And now, why to yell? No, I'm son or Casa. I said, why take a come on, Mamma, not walk to be an. Something about Kubina. But, okay. I don't expect enough in a Guluka craft. If you're far not watching you, and I've been so you tell me and I think so. Okay, we are not the Munia, as a munition. The Bible so hey, I don't say, Sahara Miss Sadini G capsules. And now we are doing in our bed, Johnny. Zahara and Rupay, a busuwa, or my muheba pharmacy, Nekameka shop bia, Freyain was 0246 348334. Yaks na faako na wo pay ya do so woni sa wo te faako a wo te wade so eja man say West Rural Bank Adalement seminar man say wo den hihya fufura ba wa to ne din Ama West Express Loan me ya ye di kan be di ashiro na Ama West Express Loan e ho asem te sen Ama West Express Loan ho asem ani say dwuma ye ni bia wa katua fa controller no wo betumi akwaje bosia e wa Amanse West Rural Bank na mini account so Amanse West Rural Bank ene na maye ne dey emfa ho so wo account wo ho ana wo ni bi wo betumi akwaje bi die hia ne say wo do payslip, wo photo nketo amienu, ene omanyimu ID card bia wo. Na afei, wo panyi wo wadwuma mu, ede ne nsa be hye krata ase. Ede adanse ese, wo ye adwuma wo ho. Eno ano no. Wo de sika na ma, wo nche kra. Ye Amanse West Rural Bank, semenhia. Omanfo amu ogo ase ene ne mpotemu. Amanse West Rural Bank adwene mu hunti. Wa bie won krabata baako, ewo Agrocurry College of Education. Enti moni won nidwa na moni beje pa. Santa Senso, owo Poku Wari Senior High School, eyo wa ase hwa. Oh, Amanse West Rural Bank. The customer is king. Amanse West Rural Bank. The best always comes from the West. Atiefo adumo adum we di adum pa.
Dr. Foucault Heba Clinic Dr. Foucault Dano also the adum kese pa edma yarefo Dr. Foucault say so nipa yare no ni sika de kwasane ho yade na nti wasadamu te so a ya na ye ne ya pa wenti wo de kwanfoforo bia ba wa yarefo fa so a sika ketua bi ba me na nyana hotofom also wo de bosumi ba ko pepepe edma yarefo a sika semti wasadamu si apini say wo de nkrata esna sibia broni fa ni coupon naba no say so yarefo wo to bia eno ne wo gina so asawo yade sika kuma bi na wo de to na yaresa obenya no ebe fa so kese pa ma we de friend adum coupons no ya hodo so ya brebre na to 50 Ghana cedis dia no a odo to aduro so na otwe ba ko afesa auto coupon no 100 Ghana cedis dia odo to aduro so asawo yade na otwe mienu sa auto 150 Ghana cedis aya 1.5 no a bosume ba ko ene odo to aduro so asawo yade se wumi awani to 200 Ghana cedis aya skada da no 2 million no a adadua na brim no odo to aduro so asawo yade we nti Dr. Foucault say oba wona atua sika no adanu a no wa hya asawo yade sanso wuntime maya sabia ho a fra na homa so na fa sika no fa mobile money na saka ya obama number bi eno na ade ba ya sabia ho abaji wa yaresa abusanfo we dia ye pao adum pa adum kase oba so ko Dr. Foucault Heba Clinic o peti number 1 usin kwanta so wa kasi ho twel number se onu di djuma ni 0242155935 ana 0507079199 Bogo eno azio bogo nya wa pie yale afi we pa de menti ase otentene ne betene ye pekra meja no sese manyini mintwen wu mama senhia na koma de obetimi awomra aba kwanto na wo hunto kwai nti uda so no yere ko na men ye dei ehe na men fa ne nko ye tie wo fa ne nko nyamensa wom Heba Center abrewa basna de ho maame no ne dini na dwuma sese wadi mfinhia de wotwe ne akire na bibiduro kan no de beka mo sa ane na nya nunkumpo etwere sisie ne yafunum yade be me nkwe wone so enamu yade biara otenete se stroke abubu agu ho na opese wonante biewu a nyamensa wom Heba Center de beboa nipa tumi bie na no kase ne yade adane so kwankro te se wodie nanso wuduru nyamensa wom Heba Center nyamensa wom nti ubenye wa hoto kumase ha se paase bodwesan wo ena nyamensa wom Heba Center wo eni abrewa basna de nkasa wo 0246450718 nyamensa wom Heba Center medene kwa hosi sia ugidi ajonkwa ko Nada na so dem ha nyina ye fumu sei. Dum so na be hye wa hayo. Na so generator do so e. Eno na mrante ibu hu ya so obi be sie se atiere ni. Oyiwa ana da ho. Ya kire me se me nkɔ de radiation repairs na mantie ha na generator petrol ni diesel papa wo 5 kVA ekopi 100 kVA. No san so tontoni nyina di ho. Bibi ti se mowa fufu pounding machine, motogu, drama, compactor, grinding machine, cutting machine, welding machine. Na de wo mo kran poni se nsu ataw ma home na opese ye fidie ba betwi nsuo ni nyina wo mu mawa obeyama pepepe. Tanso na se dia si we fitire anase bato ho na opese odi do ma machine be pia pa sandia nyina nketenkete mawa. Ye radiation repairs edi se adwuma we nyina. Na mo mo page ma sua de ne pati asem papa. Mo fa mani nche radiation repair efi se da bosumi nso a wo ka sika o mani nya wo kada. Usu adwuma no na bosumi nso a wo sai tia wo ka aka ho. Umpa we na opeden. To moto ni generator spare parts bia wo. We nyina wo ho ana me hyesu mu ebra generator hu sei. Da wo de hawa anase opani ma ya mabobo so nyina bia to a. Kona kati awo so fly throttle station. Wani Mansia Rural Bank and the Dean Feni Mupe and as a friend 0244 588 741. My Drew Hodada. OTEG 102.9 FM. OTEG 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Wabo wasana babiem. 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 Aja. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Wabo wasana babiem. Wabo wasana babiem. Nyami. Asem Beba Dabi. Nase musubi na kaya mi nyami beye free musuyi mo. Wayene jawa sri buenyo. Wabo wasana babiem. Wabo wasana babiem. Yenu na wampara yeni afiuna. Aja. Yenu na wampara.
Oyine ya chanwo akinkanwe ya chanwo Ewradie brana be Kenya mi asema yentie akinka che babu smi asie wonya mi sunsumo ye be kan ye ho ile jatabibo within the when Yamu Yanko Totobon so bad, when you're ready. Open Punichedi and Paul, you are the Mancoma. And then Yanko Kwamia Sasura, or Gumi Yami and no Brian Sucom. When Yami and Yawani Yami, among some of Yami, who told Sona Boria, watch a Sunyamia when my pem. Yeah, Jad when my pem way, that's it. Yeah, Papa when my pem way. And then Yanko Pony when my pem wo. That's it. And then you are dear, Radia. What a tsunami when my pemo. I don't know when you what's I ye. See, Nana, Krobea Asante. Okay, Wabo, Wasana Baby. Wabo, Wasana Baby. Wabo, Wasana Baby. Wapo, wasana bebio. There's some kind of coffee. Me say ya disnya. Esa ya disnya. Every one, Joseph and I am no me and me ma be ya. The pay of flowers. Them on the you make you for fra. Now bet me. I will pay 172.9. So power there any issue. Now you say why are you sana? Euradian Kropo diaba. Aya dia ine wakuma swade. Ena wie me kana me dia kyerɛw sɛ Euradian Kropo diaba. Ade da wakuma so de wo wahwehwɛ abrɛ no. Eno na wie me kana me dia kyerɛw sɛ Euradian Kropo diaba. Diaka eye wugidi a wubenya. Eto de bia ya na gidie ho asɛm no aye huhuhu. Eto de bia ya na gidie ho asɛm no aye dendenden. Na se ebra so se Awurade Nyankropɔn de beba. Onipa biara ntumi nsi ho kwan. Ene sabre ya ya ka sei obi de ye abawo a wo pɛ. Obi de eye n'adwumasɛm. Obi de eye ni sikasɛm. Obi de kura de ye yade. Nipa no apa yaresa pa ne nsanka. Edi sesi a many pa de kura boto. Oye de ho hwie enye yie. Asɛm a wo busa de ho sɛ entimenso. Awurade Nyankropɔn kae mi ana. Ah wo kae o. Demom eye bre no na nso ye. Wodi enya abotrema ho. Ma ebre ne nso. Se bre ni nya so pɛ. Sa wo hye tokro mu kura no Awurade Nyankropɔn de bɛba. Enti na wie
dia me kana be dia kire o ene sese wo breso a awurade nyankropon de beba enti se wo de mai na ne se wo nua na ne de aba wano na ne de ni yie se be ya wo nso wo de no ba ode anigye beka ho na wo de aboa wo ama yeye ade hia ni adofo amutie ye na awie ya mamunyina ya chiachia munyina awia bre mu ye busasa wo mpom tesai ye wogidie warehye mu se awurade nyankropon na dum nti wo nso wo ho ye sane ye nso ye ho ye ene sabre ya ye kasai oba de chia bia fadwa sa nso na kanewu atena se awia bre mu ye ka bom ne de Asem Beba Dabi wadie no aba besom ene jataba wa ha na nadwo adoma chadia wa ha apostle wa ha ye nyina ne ye ka bom ne de Asem Beba Dabi wadie no aba ne de Krobea nana Yaw Asante oji amanie apesa makana nanie awie jata no atena se na me no mienu nyina na awie ye ba bedi dwai baby biara owa utie ye baby biara owa ohwe ye ubetumi ahwe ye live e wo Facebook ne nso so se wuko Facebook a ade a wo beye ne se obehwehwe otek 102.9 FM na wo hwehwe na se wuhunu a eya hye ma wunuanu munya adesuane ade kire dwuma de ni bi ntie no onya bi nhwe be se ya hye madaroma mo nhye ma me na munuanu mu nso nya bi ntie nya bi nhwe wadwe nkire bi a wo no beto amane yendo ya beje ni akan ne kama de ama o afe ya wo comment wi a like ye live streaming no ekoso no na face won follow your page ne so a wa follow a like asande aka ho eno beboa amada ne da ye hye ye ndwumadie no ase se ye bia no a ebe notify ebebo won ka ye na won so watumi ahwebi sabre kro na mu ni so wo YouTube ne so so a wo de hwehwe otek 102.9 FM hwehwe otek 102.9 FM sa won subscribe ya eya subscribe wo de ko YouTube wo sesi a na sa won subscribe ya subscribe ene mami hu ni padodo ebe subscribe na mi nsumi hu de meye wadwe nkire no betumi ato amane yen honso e wo YouTube ne so ye beje ne akan ne kama wo afidie so de ama o afa wo betumi akopi link ne so de asende wunua ama ono nso ahwebe ka kire ne se apesa makana na ne na pamfo atna se oba de achi am yakwa aba ya eja akra umpom te sai yankopon adom akra me ho ye pa okay ena wie ya san hia bio na ye hia se ya na eye ensempa no ena ye de bre atiefo pepepe ena wie ukọ ye Facebook ne so a ye wo omanfo a onom edikan dada ewa ha awiabrei mu honorable Atobra Justice Assembly member ya wo kote ayeduase twumduase abato mpesua so eno o chesa akra ya akra bia na Yaw Asante awiei mayena wone wapamfo nso ase ya da Awurade nyankropon so ase kese kwa so se wa mayenkwa na enne ya sanhia enne ya yawada eye wawoda nso frise yawada bia ya wawoda ya na Awurade nyankropon ya ase nso emfamao medase honorable Nana Kobi J Junior eno se akenka ewura Krobea na Yaw Asante awie ma yenchiachia wo enne ye another day ye da Awurade nyankropon nso ase ene mpempenso a ode ye ni aba bedri ye wo owusu bana hene enso wo Facebook ni so bi eno o kyeresa akra ya Krobea na Yaw Asante awie yi ye ma wonu wapamfo nyina ha ye da Awurade nyankropon ase obatakwa makura yabnash pharmacy ye wa ha mene me manager eni abedwafo nka ye no yaba dem na ye biem ya Asem Beba Dabi show no ye hwa mo live na ya Krobea awie ye chiachia wo se wo ba bosomtwe kontanase ene ne mpotamu a ena awie apamfo ni nyina hia na ye nyina ye dwendwen ye nyina ye kabom na ye de Asem Beba Dabi show no ye de aba besom Samuel Dote eno na ya Krobea Asante enuoma binumu a eto de bia ote na esisi ewo ye mayimu a wodene ho kra no a ya na wonte ase sesei enipa kunkum eni nipa seye no akra adoso den so Awurade nyankropon ono ane ye mboafo eduko finsu nie eno o chesa krai enanso ye hia bio the educative show o de ba besom
Yankopon shira no apamfo say we abremu matena se ye wo William Do and was a happy birthday and ya Krobea Asante and ya wada ya de Awurade Nyankopon ase say wode ya tutom abedru sam pempensue Yehowa onhyira mo momfa ya awiai yenso yeta mochi ene monsem pa da ne da mo de ba akra ya Krobea Asante awiama ha oba anloga jene dwom ha ene menim abedwafo yenso yetwa ahia ho ena ye hyew Mad Lion ofori krum ena auto sankra we Azeman ewa Azeman Ventures edwani hwe animu ena o kyeresa akra it is about time Ghana ha no ho ya mara no constitution no esese ye nsachira ye bebre ewom because ya nsachira ya mamwa omai da bia ye betena YBC mu se ya akra ya Krobea Asante ena wie ye chiawo in fact me kra de me frɛw the boldness man Krobea me da se ye fra me yayima me wadwo so sape we show yi da bia yesua de wom na o kyerɛ ye ne ade nso wom Yankopɔn so nhyiraw wono apamfo se da ne da mo ba besom okay eno ye Facebook ne so awiai omanfo nsɛm a ɔwɔ ede ba dodo na aka ho bia ka ni nyina ye bekenkan ede amaw sa wonkɔ hɔ nso akɔ na enkomo a ye ba bɛbɔ ni nyina no de won so waka no wode aba ama yagye na oba de achi ame akra awiai enkomo a ye bɛbɔ no ani soso ye enkomo a adesua wom na adekyerɛ nso wom good eto de bia ya na asisisem adoso wo bayi mu sabe se enipa no ekoduru empempensuo bi ewo abrabomu a otumi de dibre sika eni ebia links a wowo otumi de sisi ni bia titi amanfo sa fa ahodie so maami kyerɛ sɛ emre kakra abɛsi atwam kro ɛna owura bi etu kwan afri Ghana na wakakopiem ewo Burkina do yo ɛna maami manu sika se owura no emfamfa ne omamre no efri emfinhia aduonu miensam 2003 emu ebesi sa brei ensam na wurawura akɔhya ha akɔhya do nanso owura no ayetuamu da awiabrei mu sɛne asɛm ne tie no abro maame ne so wɔdwene ho a wɔnte aseɛ ohu ni sɛ yɛ sisisɛm ɔde ba ɛbɛboa ɛnɛ maame ne wɔ ha okai ɛmɔsoɔ ɔfinso kesi ɔfinso mɔsoɔ ɔde ne bra taxi kɔgye mɔsoɔ kɔ osirim no ɔkɔdi exchange no ɔse machines ne yɛfrɛ ne mɔsoɔ afei na maka yɛ sɛ mɔsoɔ na ba bɛduru fin so yɛda nyame ase owura no de akɔ akɔdi nkɔmmɔ sɛ sese kura de n'ani nyi wo wiase bio emu de de ɔkɔgye mɔsoɔ no ɔkeka saa onya kro obeku ne ho hey ɔkeka saa kwada usa awiabrɛ mu ɔnom wɔ ha ne bra no ɛde naba yɛbɛhwɛ saa asɛm no ɛna papa a wanya mfinhyia aduosia mu around na ɔkɔkɔ bɔɔ cratch bi tuo no ɛnora yɛne cratch no ɛne n'abusua ɛhyia wɔ afidie yi so atiefoɔ te nsɛm no sɛneɛ ɛkɔɔyɛ papa ne ba ɛyɛ assembly member ɛwɔ ɛserɛ so ɛnora ɔfrɛ baamu sɛ nkaa ɔbɛkasa ɛne yɛsɛ daabi ɛsɛ so ɔba ɛnɛ assemblyman wɔ ha yɛda nyame ase enti saa asɛm wei yɛbɛwura mu bio na yahwɛ sɛneɛ ɔnom nso fam deɛn na ne papa aka akyerɛ no sɛ krakye no ɛde yɛ ɛno nti a ɔbɔɔ ne tu ɛyɛ asɛm kɛseɛ ɛnsɛm wei ni afoforɔ bi ɛka ho bi awia yi yɛde ɛba abɛsom ɛwɔ afidie yi so kanawu akɔ aba megye so eburu ne ɔho te sɛn otumfuo Nyankopɔn adom ahoɔden wɔ hɔ ne Ghana nsɛm na wote a na yadew no wabot nkakra Awurade Nyankopɔn de betwa awia yi mame musa sɛ krakye a ɔbɔ
Asiofia empotamo yokoku no prempe wade kratch na kokoto ana Krobea se anopei ball no twe ne akobo no ndu asabre dumienu aboyi onyanko court se ebia ya betena fidie sui ena CID fo no aye o monkrata asem nyina awi o de na court dia mintumi enkyere na emum efiri anopa me information amenya aye kyere se wodaso ewa prosifo ensemu a wonom eye hwehwemu na nra ena aprosifo ene omo panifo CID panifo ekọ bia okun no ede to ye no enra ena omo ne abusuafo no ekọ ya onom koto a omo hwehwe no mu eso a megiri se hwo be enuru echina ene kosi ne dwada de na aprosifo panifo atimi akeka ne omo asiani na onom ede no ekọ court. Okay, enti yani di akire ye hwe na ye hunu sayo ye ene baabia ebeko na akwakoduru enti adofo ensem no ni nyina anie kai hye ne nso sa wiabre mu ya Asante Rural Bank enso eyesika korabia mapa onmo ta yachi eboa yen ya Wakaristic Ventures ya wode Zahara mixture Zahara G capsules any Hindi herbal mixture no ode aba onmo nso boa yen ya Dawood Scientific Herbal Hospital Dr. Dawood ya wono nso de Dawood ointment any Dawood herbal mixture eyenu papa ya se wunya bi na so yusu ebeboa wo Time Herbal Center wono nso Time Herbal mixture no any enunka ye awie wo de boa yen Naskaba Clinic eno de ye ultra modern herbal clinic a se wo yade na wo de ba bepie ha ye hwe wo ye boa wo ye nam hamamani nuan ini so e de jew eba ne herbal production and consult Hepa Plus Herbal mixture any pavi ne plasmos no emprempren ya ye ka sei ewodwa so se wunya bi na so tono mo ebeboa wo Antekeba Center wonom Spanish garlic mixture ene ne capsules no ena Spanish jingo capsules no awiei wonom nso de boa yen Agbeve Herbal Center enso de agbeve nipa no ode abedwa so de aka eye wanamoni a wonsu betuo na wakọ akope bi awusuo se beya enepa ebetumi akoso enso ede amaw aha ye 102.9 FM aha eye otek na enawie ya wo ewura nom mienu ewo yanim ha na adofo ni adehye bekai ahye ne nso a ena kakra nie asankasie bi efri Asante fe so eba beto yanim ha ewo afidie yi so oba de achi ame wo ho akra me bo ha den bo ayetiefo na bie offense case na ni kakra yo akra me da say ye wa ha no mo na wura bi ba ye na asem o de beda ye tiawa se wato taxi de ama ni nua kuma mfie edu enwotwe mama bi wa no wura bi de na asem ba beda ye se wato taxi de ama onua kuma mfie edu nwotwe se onfanya adwuma na onfa nhwe ne yede ne maame efise omo ye esiremfo so woni ho a onua kuma no na ebidi na ade nti wonde onyanwie no kra no wa ha ase se wonye japade ni bi no ha ase emfanye adwuma to ma no bi na wo kire se otu kwan ekakra otu kwan no akwantuo no na oba bedu ye no na obebusa se na wo wa he a wo se mekọ sirem na car no wai wo se car no mede akwakoma wo wura bi ama wama me 20 million edi agi mfidi a ye de bo nwoma ye frɛ ne moso na mede kɔ krachi kire se ofrɛ nia oje car no na wode mfidie ne ma onua kuma no ebisa ne ho asɛm wo se wo no de watoka wode ne niam ama ne de wawie ndije se wode ama ne lawyer opa one ne lawyer no enkokasa wei ena wo wura edi mirika ede ba bedan ye ha no mo se watoto nani a onya obi a obeka na asɛni bi ama no nti yemwa no na asɛm a ato no nie akra sei ena wode beto yanim. Okay, ene onua no a ono na ode car no ekoma owura broda ewo ofin so na ode je emoso ede call esirim no onua no ewa ha na de ya tete
ɛne sɛ onua yi kura se kura de wiase afono no na anhwɛ yi a ɔbɛgye ne nkwa afiri ne nsɛm bra w'anim owura ɔho te sɛn wofiri srem beduru asantema mu ha dabɛn ɛno akyi wodi mfidie no aba kasa den bɛn afidie no wodi abedu nneɔma bɛn ne nneɔma bɛn ɛna ɛwɔ mfidie ne ho a wode bae bɔbɔ nneɔma ɛwɔ ho a wode bae ma me de wo ho nyinaa me de bae ɛyɛ deɛn na ɛwɔ ho a wode bae bɔbɔ ma me de base ne emienu ana made nso emienu ana rag nso baako ɛna deɛn ana na wayɛ sɛ ka ho no an ɛna ade bae very good mfidie no wotɔɔ ne sɛn mfidie no de maa me 180 ɛna ɔde ɔbra kaa no esi a wo wagye sika kaa ho ɛna ade kɔ osirim ɛboa okay adɔfoɔ saa nkɔmmɔ wei ɛyɛ nkɔmmɔ a yɛdi ne dada sɛ wokɔ Facebook ne so wokɔ YouTube ne so a owura no a yɛne ne kasa ayɛ na ɔwɔ sirim no sisei waba abɛdu wɔn na ɛte hɔ na mo hwɛ no owura no da no a yɛne ne kasa no asɛm wɔ ka kyerɛ yɛn ne sɛ mfidie no wode yɛ adwuma papa ɛwɔ sirim hɔ adwuma dodoɔ sɛn ɛna ade mfidie no yɛɛyɛ ɛwɔ sirim hɔ wacho yɛkɔyɛ no na ɔmo sɛ mayɛ mbɔso wɔ hɔ no nti yɛkɔɔ baako yɛkɔyɛ na ɔmo ka kyerɛ sɛ yɛngyae mayɛ mbɔ ɛne ɛsan sisa baa fie ɛnam sisa baa fie wan na ɛde ɔba asantema yi mu wacho mebla na ɛde mbae ɔbra na ɛde ɔbaeɛ ɔde ɔbaeɛ no na ɔhyɛ a ɔwɔ adwembɔne fa ho ade a woyɛ ɛyɛ yi wohunu ne sɛ ɛyɛ adwembɔne a wowɔ fa wo nua ne ho nti ɛna ma a woyɛɛ saa adeɛ no menim deɛ kan mama meyɛ saa nti ɛyɛ hwan na ma a woyɛɛ saa bonsam fa hyɛ no no ɔno ana apɛ sɛ ɔde hyɛ no fa hyɛ no ɔno ana apɛ sɛ ɔde hyɛ no bonsam na ma a woyɛɛ woahu deɛ count bonsam na ma a woyɛɛ kaa no sika sɛn na ade kɔtɔe wacho ɔmayɛ tɔɔ kaa no 110 210 ɛna wokɔgyee sɛn ɛne firi broda hɔ sɔɔ machines ne so de kɔɔ sirim mame 20 million ɛna ade kɔe yɛde mfidie ne firi sire mu ba ɔfen so hwan na tua ka sika no wobra ne sɛ tuae enti saa deɛ wɔ yi a wowayɛ yi wohunu ne sɛ wayɛ papa anaa wayɛ bɔne ada na asɛ wopɛ sɛ wokɔn ho bibi foforɔ bi ma ɔnsantimi fa mboa me sɛ ɔde boa me no wosi ade nti na wopɛ sɛ wokɔn ho sɛ bibi foforɔ hɔ a ɔnsan mboa me sɛ ɔde sɛ boa me no sɛ biribi foforɔ wɔ hɔ a ɔbɛboa me a nsan mboa me saa biom nti ɔnsan mmoa saa bio enti sɛ wokɔn ho deɛ a na asa saa na apɛ sɛ ɔkyerɛ na ade a wode yɛ wo brɛ yi wopɛ sɛ biribi foforɔ wɔ hɔ a ɔnsa nyɛma wɔ anaa biribi foforɔ wɔ hɔ ɔnsa nyɛma wo saa kum wei kura deɛ mɛsɔpɔto meba tɔbɔ ekum wei mɛsɔpɔto why kun ho mɛsɔpɔto why wadwen sa wode ahoma etuo sekan wobɛnum nkraduro anadu bɔne bi wode deɛ na ɛbɛyɛ wonim kwan yɛ fa so kuyɛ ho wonim kwan yɛ fa so kuyɛ ho DJ wonim kwan yɛ fa so kuyɛ ho kasa mitio wonim kwan yɛ fa so kuyɛ ho
DJ ni afro DJ say uko slim demos one call ya ni afro DJ edi DJ Chomedi on the frame inti ni afro DJ dia Medina wa wudi ni ya say from Joshua inti DJ Joshua huh DJ Joshua bomenyom Asem Beba Dabi ni afro DJ Joshua what did you say 18 dia wunim kwan bebre e fa so kuya ho kwan ben na wai wadwen so obefa so dia ku ho so bra dia waye ni ebia mu abia wo hokra onfa mu obio enti ene ofiri asase so ana akọ kwan ben na wo fa asa adwen no e ba utrim se ne ye na fa firi asase so e de ene ba utrim se nka ba ye dai hello kasa miti o ye be ma kasa anka ka so be ye dai acho sir advice ba miti me de sanam sima mesa kan bi ma bia me bla na bi se ahanye ho nam pesen busa me say adwin ba utrim se o pese o firi asase so no adwin ba bi o ne ba ye se o be ye na o de firi asase so o de ahoma be sosoro na de asen wo ho obekwa akoto ewuduro de edi bomfuye so no wanu mawu ana ade en kwan na wo ye wadwen se nka abefa so shanana bon de hin afena nka wo bedwen ho chane afena nka wo bedwen ho adwen kwan ya abefa so abewu ne ho chane bra asembe na so pese obisa no asembe den ka mi bisa ne se o medini free stream by kwa anye se mi fiti ya kwa na me kope kan ma medical de ne ko 2 aduam ties eto ties eto ya osua no enti o nesika sem no kwa na edin mi amafom bia na me buye na mpa ya na me mande koye o ba kwa me se o fa hwe ho se de be ya adwuma no be nti o ya na o ba kura ketuam na me de amana bisa ne se menye sa de ne ma na nti me hwe a eno no my kese ansana me kope ka no o se botaye be penti ne ma wo to ka ne de ma ha botaye me to ye ne se mo ma me mo nkola o mu nyini sa o mu yenso ntafo ye pa mo mu yenso nti me de ne ba ya me pe dan na yi ma na okurum na me sesa de a nkola no ebi pese o mo twere afiwe ne nti o de ka hwe o mu kakra ebi beba kuro kesiem na nko manya school kwan na yi na nko de bi hwe maame no ene me maame wo fie because ono na yeketu ankasa so kohwe me maame papa ye olmai me maame so ye yesi mfo so de akora wo yeketu no ona hwe wo maame na woni bi nti me pese me boa wona chese mre bia no onya bi hwe maame no firim kora na ja yetima kora maame kama ye de se ta wade kora me na chese me wade de ma wo ti sabu ta en wo mani so a me de yes ade ne maame ni ano to ba me de ne to ties eto ayina busa no okọ adwuma nyina ba na se ti mai no kora ka chem se me ni ana me de na ba ayino no waso era se nema bi kikiki nam so me de ne be kompa bo na yahwe nti o kan ya nduma fa ma dwena anye na me ja chiri dia me ko fa sa de we mana o de sa nti enye kan ko atitiro kan na di kampo me de ne tu adwuma no to tais o offense o sisi a me peda tv ne yini na no otonton ni na ma bra akoro na ba me de kana na ja enya me se si dem a wo be kokохwe na ni obi ma obetima san kohwe bi me de nyina afiri be kwan ni nyina busa me de ne ko djuma mu nyina ko kire na djuma kora me ye nyina wa toni na dem na me sisi ankunwa kora ene ye me nia ba de na o de kan ho black kora na wasa toni nyina de ama bra no wo ye de na wo ni ye sei sabio kusi pache nana aye no kre udi me ubisa na miswa kitwe bi ye wakura kitwem ne ye se me wia na me sister me wona jijimenti me wia ko ye na no fa sekan o manje no de sekano e wo mani ti me bre papa e de me ko agogo ne ayi nyina nti me nyini ye no mo so mbeye yi na nka o ma pe foforo atu na mo so o mu yi a me nti me nya adwuma bi anye de enhwe nkola na ayi no te meye na kakra nti me ko fam wan kakra na o mu peja o mu a na ma tonton na me ye mfum dwuma na kakra na me de boa ya me nti sekan na wo mani sa na sekan okay enti sebe besra me kan o de ani fa ya ena boaboa sika anu anya sa sika no ade koto ka e de ma wunu anyi a sebe wakodi sa nkwase asem we mpacha na okay sesei emfidie no
abedu ewei mpacho odi beduru ya na omo frame ka chem se mama na fenso akromfo no horodo enti memehwe ba bi mfankugu dimba na nka mere koma watchman so nam sister epam ayi botre na yi okwana no ni fie nam sister adia me pa bobo ya anko waje me 150,000 na osisa gu ifi ho no nti odi akogo fie ho machines ni nyina wodi akogo fie ho very good oba de achi ame akra ebia boy na wa ha no bewusan bibia krache anano ye ne your friends your brother kasa no o say o sim fidie ni bia say de ni de na say acho na me de koye no na ye try na speak about ko ehye koye na dem ana koye na ekoto koye mo na ehye no busam say e kama na say e kama na ampo ba ko so koye ni nim ho adumaye tinemba na me friend ka che ne say ampo na eden emba eso nso eden emba nti ma hu obi a onim aduma o garu ntim ko ma na ma ene atra ma me no se de bi si bia me eden me friend to mo ye wie na me friend say nipa na se chama me nti ayakama and this is here if you ba ene de for to be any baby a for to be any baby and bibia ayakama ujidi achwa yes so ko twen light pole ko twen light free light pole so na ma ne ma ne bro ye no kra na ma ECG for be chill wo frɛ broda anka sakra isa kyerɛ sɛ wo yɛ dwuma nye eno na ma machines ne hye e duru na ode ma na generator nka ho ti e konso a ebia meter no so ya na current no isa ti ana ya connect no soro hono na sa no mo ya nti ya connect ye no ana la tissue for no ba se ewia abantini nya kwanya wase ka ya connect no on so na o de meka ai TVs ni ni ayina otoyen tina o de meka na me friend say on meche me nintinu me misika na kana hono me flat na otoyen nintinu onya de on fa sika na mfama me na me mfan ko tua la chishe fo kana yinya me na tina me kana o de me nintina me friend say onya de on fa mfan sene me na me mfan ko tua yin kana mo ba me no na yasa no na manahye me say me connect soro no ana mbeche mi timisika na wono ho nti onya de on fa ma de ma me na me fanya nti ono ko ma me 2 million ka 1 million osen ko da ma me na o ma me 2 million na ye ko ma mo na e ba fi ti e ba fi anchi bia na me brown so ba ya na sase mu e ba ya no na apart from infidie na oton ma no na niema ba ni niema ba bio na osan aton ka no acho wa wo dem niema bi ra wo break kan sisi ya no niema me niema ba bo bi din ma me ntie de oton ma no acho e flat na e flat TV flat ai ne kese no ni minchisi no acho enye ebe se de boy dan hui acho ebedu we acho ba no ne different and when we say we need decoder no bomba no this auto decoder kan ni bi anya degata ni bi anya degata ni bi ana die bio e penia ma wan kasa oton ma twin kunya twin wan ni bi enko kunya twin wan ana so oton kan no oton TV ni say na de ma no acho ni mienu bo me catch ne say o me de beje 10 million o ka say ono osu ono se maintain so na me say 9 million to ko fa wi no say akunya ne nye na me say kunya ne nye dia oda mate o ma me 8 million nti 8 million o ma no ma me 2 e be duru tembi kurampo me dana ka kura no na me kompo o ma me 2 go no ma me 3 sa titama me ka say la tisi fona chem na wasane 2 million account aka 1 million wasenka oda ma me kula eno ka 20 million na ode ma wo car no ho ana 20 million na chi no ana wa wo dem ne ma ton yesu ye 8 million tie ko kan wa na ko ye 28 million sa ne ko ye bacho baru wa me kan isika wasane sena ma me dia wa ke kabu ma be 7 million ti aka 1 million wasenka oda ma and no yede dem no man in the car ni sika ne dia 20 million ode nyina ma physical ode share we say at once I don't know who you soon say yeah 20 million no e kwa be na afa so who you sue ya now spend your man say bacho ka no na madam fubina mdemano no na
ɔde car no kɔtwie obra talk car ma wono ɔde onso de ma spare acha nti ɔde kɔtwie na bonnet no mo na fender no ɛmo nti next ni mo nti ko gi obi 5 million ko to bonnet mo no ana fender mo no to ɔde ma na meti ni pa ne sika no ɛde ma enti wo de car ne ma broda no na baabi amoan pacho na baabi amoan me toto bibia mo no fitani do hyehyɛ ma me ni na ho na baabi amoan se na umpenti umpenti friend no because kind na ash color ti bonnet no de na ash na na to ash no mo no ti friend no so ye ba no ma ezi be to ya no na ye green ti no wasenka ye komo mu guni yellow taxi color ti no na no ko ti no de mo angu yellow ni de yangu na ode man no na de man okay to aso okay wawie akra okay yeah man kanewu minim ebi a won so wo asem bi ebusa wo sankomo yi ho na etiefo sankomo yi eye nkomo a owura yi a ote ha yi a wo kasa yi ye fre ni DJ Moso me anam di ama no ni di pa di Joshua but wo ko ni krom ho no ye fre ni DJ Moso ono no ose ofili Moso esne driving eye ne bra sebe ne bra ni nye nua maame ko papa ko esremfo no sebe omo nya nuanom kura na omo firi srem so ohu so yekusase ni obehuni nua kusase ni na wafa ni se ni nua prekope na wedi ayi ono ankasa ni moja enti wode ne ba saa no ene ose ye ne ompe bibi ma ne nye odinkan ne koto taasi adwuma mankosi aga ene okoto taasi ka na okoto man ne kura ne picture ewo ho won be yato so de amamo ene owura ije taasi a wode ye adwuma no se ni nua na hye ne sa ni monyam wato 210 di udin nyina na ayo na wode taasi na kwa akoma owura bi se ope emfidi a ye debo programs ope Moso enti waje Moso na free offense so e de Moso ni koni krom e wo garu empotam ho na ni nua ni mo ni nua na tukwan yi ko hwehwe ni nua baako obaya yesi DJ Moso ni nua dwohwa e de ne car na kwa akosi press ya giska eni mfidie e de ko ene ti ni nua ni nsunu ma e ma ne de ba ha first day aye Fred DJ Moso wa ha no kan kwase asem de anu kan nyina na mfa kwam sebe wuti hoi wonya akwada 18 years de wonya akwara woto aba enti se wo bra e de sika ato ade de amawa oji wudi en woto ye de mawo ope wo won kan kro wo pe wiye die wo pe won koso en woto ade de mawo but ayo oto ye de mawo fa hwe ho fa bi hwe me yire fa bi hwe me maame me makura betina krom te so ofen so no ombe ko school a waboa gwada ne nkakrakra na wo gie ni nyina sa adwomponi ne wo trim afedie ba bi ensam ne ko no so ne obeku ne ho wa wo waka wa prani so obeku ho no afe na wo be prane kwan a obefa so obeku ho enkotumi kan kwan a obefa so obeku no nkan ne ya meboa wo kama mu oku ho ne ya me ameboa wo ne ya amo oku ho ye ma ne nku no ho ye ma ne nku no ye beka bibia kire na ansa no sore no kwa akokunu ho no akokunu ho kama boa no power studio ha ya kura Krobea mi busa na semba akope busa no de oton car no ene edem ne ma no ma no obra onimu no obra to car na ma no na onim ka atwi macho sa car na me suapi enti obo ni trima to car na ma de na onim twi oto ye na odi suatwi na minim ani so ba na minim twi papa odi afidie no call ye Moso no sika sai na unya firim chumanye sika firim Krobea medibesi asa mente ho preko a car ne picture and that so no 2021 ai ya mono car no fa first one na the toss no to so se fender ne ade se fender na auto ye na nie eno no driver side ho o sha mo car ne spray ne foforo meboa broda si wa ko spray ne foforo o sha ye spray ambacho friend friend na say yeah there na yellow pa into sha ye spray ya spray friend atiefo ensam no enie car no ne da so no
machines na ode car ne kokoje ye no machines no nso e ba beduru ye na enie ene ye yegu ho no speakers no ene honkro no ba no efrisirem no hwa na beduru offense o ene gu ho no na no ye ne boy ne kasa ye nasem ne se ono ompe manso na sani asem ne tie no car no boy we de bre no na ba bia amoa ode ko ma fitani ye wakwa spray car ne foforo enti abusua no emetua de ode ye car ne ho adwuma emfama no omumfa ne mfidie ne mra na yen teste se problem eni mfidie ne ho a obeje momfa misika me de so ema no no mame na omfa omoka ema won sana boy ne kan babrem Krobea abrantie nyame anu nukureni wadi ne bra yi hwamo papa Krobea wadi ne bra ne hwamo hwe Krobea yenuanom isrimfo no wonom ewo adoye bi ewo wonom mu onse wotie kasa ne bra panyi tie kasa no wo kire se eniema na opese wo bua ne nuan ema ne nuan ye no eye abusua no a ebi nhwe o maame ebi nhwe ono an abrantie yi ho na ebi nhwe ne ma ene fie enti beman ne nua panyi wo dwena pa ewo ne nua ketewa yi ho Krobea yankan bi nkyira abrantie eya soden ene nkorabɔnesɛm ene nsɛmfon ene wadie no wo de waduri akora mfie du nwɔtwe ba wo bra adɔ ama ne nsɛm asisi cheche sam na nimu fifire akɔtɔ ka mawo dinka wado akɔtɔ adwuma mu wakɔtɔ ka mawo sɛ fa ka no ayi adwuma na emfaso mmra so a wo se me de kɔtɔ mɔso de akɔsesa akɔgye mɔso DJ Moso ade ka na free nioma no afiri fe so ha nkra wo bra no de ko sirem ama ma tu adi wachi woto so o mpra wo de ko e wakonya guess enchema ne banyanyam ye bo obeto ne bra badin Moso adwuma wakɔ akura so aba no wanye ma betre what you say ade Moso adwuma so ya wanye ma DJ Moso na wono di mfidie we yakoduru krom odo bi ni krom ho na odi we afiri kumasi kɔ a momma kura na wodi mfidie ne kɔ ye fra ho sei ba bia di mfidie ne kɔ ye fra ho sei ye fra gagwiri ye fra ho sei gagwiri to di mfidie ne free offense no de kɔ gagwiri wo konya guess me boa kumasi ni a wabeduru wasan di mfidie Moso kra sa ba wanyenye ma wo ho enche ho Asem Beba sa fe nu abedu enche ho Asem Beba enti eya nkura bone sam eni asoden eni etre ni nton na abrantie yeye no enti na Krobea se obi nya sika waseme de memwo fie na one ne yere ne ma ka sika abrantie de to kai Krobea ankono ti ko betimi de ya adwuma foforo e de ahwe ne ho nanso odwene daakye asem odwene fie ehunu se menua ketewa nie enti se me boa ne maninya ba bi sia daakye meni honom a obetimi ahwe enno e de amame eripa bebre de ye wonum nuanom e wo asase so asema ye kan Krobea e na me ka kire se nipa bi wo sika nei obetimi atoka amani ne atwi enso wonto we binti wo sika obetima toka amani ne atwi wo bi wo sika ne nua eje spare wo bi wo sika ne nua tetamanfo ka ho enso ne nua ne wo lances pa nanso otoka ne ma no so onkotwi a e de abusua mu titimu ne beba wonso obetra so obekunu oboa kokro de dwon wo de hunahuna ne nua panyini no na de waye ne bia wo de acha no na wasan atwena ba ne ho na won ne on de 7 predators won ne tire na wasan kodo na onya sika foforo na wasan tomoso ma na wasan fa kokromo nkopɛ gas ase nua de nua etu ode chene enye hwe ya onye bio ode chene enye hwe kana ewu ode chene enye hwe fan cheno Krobea o ma otirimu ya mere bebrebe amanfo bu fa so won fan cheni te won fa de enche no ni nua no no ni nua no ntidi nsunu sini no oh me se won fan cheno enfie du nwotwe omo nua ketua wodo abi omo nua kunua no etu fi se dikai won fa enioma no kwaje ka no san fa ka na ma branti we nkotwi won fa ma no enfie du nwotwe on fa no ko task no on fa no ko tum amafo odimeti okumase ya on be ya tek ni bi on be ya bi mo fa ka ne manite na we tu fi sa brante wote we hwe nanim
na hwe ne brai o bra kra ni ene ye ne ya etu visa papa yi ebegu ama branti otiwe enya sika de ahwe ne mama no wanye te enti krache wadawroma ka no onsa kan usika bosumi bia first kan koto treasure bill first koto bank eyi for ne ton shares no Yaw Asante ura bank bra wutie first kan koto shares bosumi bia no yi mu 3 million na de amane aberewa onfa ne di en first kan nsamfia brantie de obetimi ayema na metufo fa no koto adwumam opa wonsua opa wonyai one na ho no mo ne bra akura fie du nwotwe na wo hwehwe mukura ne etoka na ma no no nya fie du nwotwe Getina ya kura boni samsa na obetena se misimeku ho yebusa se kwa be na ba fa so ku ho a wo se ndem nyanwene ho wo yare unyanwene de ho Asem Beba Dabi enkura mfie enkrokura nim kwa fa so ku ye ho unim ka de kwa be fa so ku ho ka kire ye what you say e sanfo no wadie no wo asesa mfidie firi ade ko ukrom ade kwaye moso na wo bra na wa bra na wa do ama ne sima sichiche no utia ne hwe o pa so de be chia no tu say yes wa chia be ma no atoka ma do say coffee festia ho a waton Krobea memra de oto ne ma ne so hwe nipa bi pedufo di nipa bi ti krom ase ya o to ade ahwe wo hu say akra no wo sa en wo dada no o se wo di busuani bai wo why na ne ko broda why na ne ko broda ho okase me no bi busuani ba obua wo bra na ne na ye ne ya nyo na ne ko broda ho me bra no ye ka se ye de ko me bra na ka che me se mame mfa de no nkoma no me ma ne nye be na wotwe sana me bra no ono no pe so ofre me bra wi e ka kire ne se na opese o ye nti me bla me ko e kora na sana wo frɛ me fon so se yesi me ko na me se ai to brother no o ya kora boni be de oto ne ma no ono so ye panyin boni ohunu se abrantie isu na adwene mu no e no dada no e na akora so ne moso de na we na da ne ye de Krobea e na da pepes no udi ne wo so e na wo de wade abase wo ton e no aka se wo sa pemfidie Krobea na me so me ton fidie ni bi na de abase e kwase ebo no obu akora hwe me meti ha yi akora we ni din e wo nkrata so se wo ton ne ka me ni akora we nku antena se ensi nkonwa enye ne ka enye nkrata amfa me fidie ma no e de assessment no ye hunu se ka no a wo gie no officer ka na wo gie ye no entimi ton fidie mienu fidie ne bo adin o Krobea ko branch no ko mpene ono na ni afi onim sika de ton fidie ene onim ka mo no ka we ye mo no ene onim ka ne so bo ene hunu se we ni baboa no ho ne ko dwa boka enti branch no hunu se wo gie ka no no de fidie ne mo emoso ne ma we ya ono ebeboa no enti no ye enko nye taw na ope o wie ye tie wasane ne kwa ne dem na wo se wo de wo yes ano de o talk o de fidie no ma brantie sanya adwembone ne woni tirima na wo ne akora we kwa dem na wakotu ni TV no de ama wo na konnya twin wine no wafa na willing carpet se wose we sumi pe no watu na ne wireless si wose we sumi pe no wafa no akeka bom uwie obeti tu ni sra ne abasa watete no wasa hyiska no enya adwembone sem wonu so ye udini Dabi say ye say wo no wo ka no opena sumdie monfa mi mfidie mame demom se ka wo dia mo be wo dia kan wo besiesie Krobea oni option enti no ka ne sa na sumdie na wo ka ne de ye yate ase ka no toy akora no na ye ne kora bonesem wonya mfie du nwotwe enti owo ho kwan se obe transaction o mfie du nwotwe wate ase enti se no no na se mo ka no oye ho hwie nye ye ene wonu se ene wo gine fidie na ono so wode omo ka mo omo eye nanso yemfanya futuro se da chi bi wo ho na se obi se hwinhima de kosorosoro obi ton na de na wo hwe na de na wo ton no wono nko an wo sa emprento benya asem se odi fidie ko ye ene fidie no ho ba asem anasa asem bi ba ye ne ye be chewa unim se senkie be hwe panifo be hwe se efidie no ka yesen ka no ka yesen se ka no ho ka bru fidie no so bebre a na chese watokro ne de ade na ye na se wodi nyansa kwan na sisi abrante no what dey make na se ye fa se kai eye 250 million na se fidie ho ka eye 100 million a onsisi no o balance no
nye 20 million or the physical cash so ne sen what the so ne 20 million opa yen koy assessment yen fa fidie yi enko wo no ma yen fidie ho na emu so mo se mo so yi ho ka ene 20 million o de man no ebeduru ka na enuru enti abrantie na oto ne ma no enya mfa so boom asini wei na mento de moka ana mento de moka anya mfa so boom hwe Krobea obi anim se phone ene phone de fokra no first screen ya working no eno enye LED enti sa first screen no ti se we no say your home use kra na obeton 8 million 10 million na wa fa ni nkonya 7 million wa sa tua no 50 ni 20 enye kwase ebu Krobea papa meba okay Ibra so one so di ensem bia amfa kwam unue wo to ka na ma na twi no na wonye license ma no Krobea ti ase wo to ka na ma unua keto ya twi mfie du nwotweba na wagye license ama no tika no to ma na atwi se onfa ka no komo ha na ntwi na wo di ni din aye krata ase me to ama menua wo di ni din aye krata mini ha obi a eye gidie na mom unua na wo to ka na ma no no onkwaje license ma no onfa ne nko driving school ena won ka so onko di mate nko sua ka atwi ties na ade no kotum ena wan koto machine machine di twita ties ama no na wakoto ka na de ama no to ka na man so onfa nko ye den enti abrantie so no pre ne ho ka no na ni kwa so de ma ne nuan na onurui esa so onfa no ko driving school enti san unim se wo to ka na ma no onim ka atwi a e wo se ka no ode ka no mu obi no ode ye adwuma na ode be hwe no ode ahwe no enti ye fiti preko pe se sika kakra ba me ho enti ka na me pese me to enti me koto ka ma me nua abra unu so nua no fa no ko driving school sa ne ye no eno so nya futuo mo no se e ba ye se sika no ko kam ne ko hye ya ankono ane pe konto ane pe na homa so ne kon me nua me fa ko driving school me nim so onim ka atwi na Krobea me tiwe kura no se me kuta ka se sia na so obi on ma o sere se fa ka ma me nko ha kura na no onim se ohun se wo sheda tika mu twa usuro so de ne ka be ma na no Tony me ji ni moto se Tony me ma me fa kokuru na traffic kurumra Tony hu se me twi moto da wode ma me no osuro me kwa kakra no afre me na no aduru hene na no aduru hene wonim se de akwahye wo what you say enti se un fa unua no ko driving school ohun so otwi ka da me busa no se no wonim ka atwi wo se da bi sa ka no odi so atwi na wakoto aka mo no e de ama onua keto mfie du nwotwe onfa nko so aka atwi na onfa nko ya adwuma asem what bi da okay na kwasi jampo kanewu na moate ne nka no ya wo rock asare awiai ewo afidie ne so and was good evening nana ya hampo de you good afternoon na wo wa manone osi na me wo Bahrain na me hwe mu show no live Antonio Pon wa Argentina and was nana sa case we pa mama kai Mr. DJ Boyanyom nkrache na ne wo ye DJ Boyanyom akra mamenchia otukono na awiai mate otukono de ejoso adoma sikapa odo so wo Facebook hobby and was say akra mamenchia wo na say nipa nti nipa nye papa ebianie na nkade na beba se nua betoka amanua na nua de na fa sa asem we so eya asemo nana ensemu amokan eyampa o na Nyankopon onhu ye mmobo na onfa ye mbo ne nkyeye Kaboom City vibes osi true talk kanewu asemu awoka no eye sa pepepe eden se nipa beka na so beka wu eno ano no grandpa ewa amakom no se Krobea it's about time se Ghana fo binom se obi ye ade e de maye ne a yenso ye betua na katua pa enipa bebre wo man mu a enipa ya de pa e de ama no no de akatua bone e na de atua no grandpa wa makom owo YouTube ne so ya da se o se Robert apia e no se more fire nana awiame so me hwemo ya wo Benji TV e no se Krobea na Yaw Asante yi e boy no o ye very stubborn esase mo kane to ho na mu twa ni mpre because ade o ye ne nsamfo e no ye no se mu twa ni mpre e wo studio ho wadi nsamfo Johnny Waka e wo YouTube ni so bi e no se good afternoon akra Asem Beba Dabi o in fact mo kire ye ni o mo ma ye hunu nioma e se fatase ye Kofi company e no se nana ensem ha
Ubeye DJ nado braka akosi press yakwa akoje. Nyame hu. Asem Beba Dabi. Nyame hu. Good. Abade achiabe. Akra. Sese me pese wo hwe simakrope. Nano owura no broda ene edi nkomo. Na semo a okaye ene sese se ne mfidie na beduru no. Hwe ho simakrope. Ka bibi kire no mame simakrope na ye hwe. Me da se. Ai ye be chia etiefu na afei ya ma broda ya chia broda na ya da na se anano ye ne kasa ye wonya abojuche na woni ye kasa ye se wo de ye ma mfidie ne mra na se mfidie ne bedu na se ye cheke na bibia ni ho a wono so obeja ika no mu e de ama ye fi se won de ompe manso bia ya da na se woje ye sa ne feso sa bi se ye ne ma no aba bedu enti dia aka ne se ye ba ko test mfidie no na se mfidie no bibia ni ho na se eye kama se de tie no a wono ne kakra wo mu no ye de ama no na wono so e de mfidie no ama ye kai se ne nkasa yem no kan se ka na kopemo ye den ba owura ba ye no wo so wono akoto bonnet ekoto fender no e ka ho ana e ka ho enti ye no de na bibia ni ndi okoye ye painting ndi se painting ne ho ka e na abeka ka na ho ndi se de no wono ka ne se ka na akopem ne ade no the painting no ena ye bonnet no ne fender no enko a na aye ho ayi ndi ye besen se bread ayi na ba ne o ma na bedu no enche bia ye betu ye bofo aka ho na o ma ba ne test ne ma no ye test wie na se bibia wo mu a na wagene ne ma na odi ka no ama ye ndi da na se ene ma ne se wonte sa bedu a ye no mafidi so ka che ne se aba bedu akora se ya na me ka no ye se ya nso na mpesa o ka ne ma me da se oba ade achia me no enti se ya aba ni se ye no ye betu bofo akofin so na ya pe broda ya ne na hia ape neutral person aka ho na ya teste mfidie no na ya hunu ba bia esese ye de to na ye de to enti wo owura nyabotre wate David nyabotre onso se enchene de ubeku hu a ku ho ye be san fa dia ye news wate wanya adwen sachra afedi onku hu bio na stele da su otrim uku hu a uchen ye da ukomi ubetumi dia atu ukomi bio ubetumi Joshua ubetumi se wawu a ubetumi de uchen atu ukomi bio nya hwe ma no a se be ma ne bra kwaje kwaye amano no wadua kukuo ye me enche ye man kuku ye kwaje yo me ama kwaje foforo kwaje kwaye kwaje foforo ni ya ho krata ama no na wono so ado sa woje kwaye a wo beye obra abeye bibi ama wo betumi ado woje kwaye ma wa wo beye se tena fie ne twika na so wo mpe ye do be kwaye ye do be kwaye nyesa na ntwie no obehwe so adwuma de obenya bia ye na kama kuma bebre menko ho why ni ama na ntwie na wanza ankoto ama ma ya gafo wa hwe ye no so wode akwa kwaje wo sabura se wone betu odo mekowura mba akokora mafie we diafa na ni so zeze ndia onya sa ndi kokoo no ade ndia no anu no onya sa ya bi enche de otimi nkoton asase na nya onko awde a okoton aye becho eno ana beboa okay enti eno no Yehowa ya adomo a ochena broda awiame enchiawo ye betu bofo apenipa aka ho na ye no waba bi hia fe so sane woni e bon komo no na tiefo ye pese mu hunu ba bi akuduru na mutie DJ moso na no asem awo sane wuti hoi na be yo bra sa de wi ya eye mawo next time to hofo engoku ho uku hu a oga ni nti a je moso e di ko sirem no obefa boy foforo wate the American license man on fama de fama license de yenza anye and dia woji anyeye license de woji anyeye so say license no obeton agro ya license no obeton chale jidiasa they say jidiasa mpabu akra ya ne mpabu no okra obeje what you want to dem nkonya nyina de wo bra dem nkonya guo akura na wote ase na akura ketewa mu nkonya ho nkonya ni ho akonya si ho sa akonya na TV flat screen e bi bo ho
me twitwa bench you know me ko pan dia na me twitwa you know na me atena so fi bisa no so ba na nka dia nka mfa nkosi obra da mo we kra fa TV ne kra ko bo ho se for kra dia se light ni ho so mo tie kra ba ko pese generator na ya me generator ho wo generator nyina generator bi na ya me enti ko be yusu now dia obra da ma konwensi o wanya stuffing chair team o kwa wotima san ton wanfa stuffing chair ne kra nche obra o se ye wa wo dia kra na adwini sua eye Jimmy nya na adwini de sua Jimmy hwe wiase ade ba kwa Yesu Kristo kra ba asase so wansa ani Jimmy batade ho krachi we wo hia matwa maba ne we me who live e wo studio am won say wedding some omu hu ba bi om de maba na to eno so kra de ye mire ka me who papa me who aba ne ye de say Jimmy ye de aba na esa ka me who me who wi ani anka human right for no me fa me ko me da ne yi obi nim ya wa ko hu nkwada wo na sorry dem aya ko che no ka me who papa uti na yeso mu hu me mfia no me studio ham to me udin samfo say Jimmy say ya me to me who die Jimmy say no aba na esa ntinka me who mama wo kura no enye o 50 die ka be giegu achi ne papa so do say wo bia ma wa bada u free school no bia ma oda ka me who and teacher Krobea ka me who ya de dro na esa Jimmy de ya de mfia aba ene ya di who na wia na Jimmy no na tinani so wan ntinka de yi nka ye huo ka me who na mon to from farmer me dabi me pese me hu no e wo live yi so manfo hu se me hu no okay say ye ka say the HEPA plus doctor wababedu mo ma me mfani mram na papa yi obeduru say ya na ye HEPA plus herbal mixture eno ho nkomo ena ye bo mana moto wura ba bia ye ton ro bia na wo de yi 10 Ghana cedis pe okwa osope HEPA plus herbal mixture now they ka HEPA plus pe unya ka HEPA plus a nipa na wo to aduro no we kwa akoyi di abro na se wonno mo a doctor se me no mo a ebe ye den doctor me no mo ebe ye den na ema wa hoden ankasa on se e for general well-being good nti wa pomudin fruit tri so besi wo na ase ni nyina no empo mani padua no esipi na esita nti mani ajepa se gotumi etie nuaba na asem na wadwen na pomuden ho se o ma ne nkokwa obema no HEPA plus me ma ne ba nti obi a onu bibia wo na dance a odi last week me ba ha na Asem Beba Dabi utumo se more listeners ya dance na okay a dance a omo edibi asende me woni a efre se edru no mo atidin no na Krobea na no tum no say ade na be adru ne de adru bulum okay se ko pebi ne yenum na ohwe adanse omudi na basoba omode ma wo se enye wo na wo so de wa no tum an ko betie ne trasa omukoto obi no omunya dance die bebre megidi se menua bai so o ma ne bi ono so be ka woni edi adanse na ebo wabaso no ho HEPA plus no de obi adi ho adanse free doctor for nurses for woni e wo banks ahodum ye ma me mo wo dwam woni e wo mazi adanse omudi VIP truck drivers presenters for ankasa kra dance omudi no sure na se ebra adwen ne ntiase onim mami amini mi amadanse na no pay me bedru office no na HEPA plus na bisibechi yeah enti me ba ya no me kra de ayi na ehye so no nya nam de num yo me de manfa no ano o se Ghana fo bebre e o machine cap o manum ewe mimi wo bi wo manum enti me ye de sa no e na ne mi tugum yeah e na me num wie dog me wie ye no manum atoso yes amokoto ayi jollof aduane bi bebrebe ma yebo heavy eno ano e na mte ha wodi ati wonum ma ti wonum enye aduro bia wonum ana se diso okopem milk bia na atofi bi eti wonum ankasa e na nenyo ne nso engina wonum nche yes sure wonum wie ya na ese wonum ati na ohwe adanse a over the week no if free have within just 1 week e ba ya eno na shame in crime say covid aba na
obia hu bottom fa kra nhiem no at least eye Uteke FM Asem Beba Dabi who ne die meant me anya hwe se hwansan me se me posa every single week. Wow. Thursday me the Hepa Plus obia free technical babisi Krobea na nkasa so no. Wow. Obia benya Hepa Plus one bottle a onum e de atwa week no. So last week you launch a campaign. Sure. Dodo na asum. Sure. Omode adwuma. Sure. Ohwe de wo no. No akoto Hepa Plus de si wo. Ti obia na adwen se afia esimu die na otwe bia obenom Hepa Plus baako. Obi wo ho a wotie o se na na eka doctor eka de ne ha me a esese me nom Hepa Plus doc. Na Hepa Plus no on say obi say if you know your history then you know where you are coming from. Sure. Hepa Plus no be free KNUST ene ya to ebu ase the 6 years ayen hwehwe mu say Ghana ni bi obenya bia nom no emboa na ensiesie no enyi ohaw enkwachichichichi sempo ya re ne tene so kra na ono mu a ebodura ni nipadua mu na eye afiri ho nti adanse a me ka me bo obi adin obi se na waye family planning ko 6 years ombu ne nsa wanu mu nuro mpane ne ade waye treatment bebre wati se last week ye kasa wa Asem Beba Dabi a ye bo ho dawro no akopɛ Hepa Plus ne bia no ne menses a na ko 6 years enye 6 months 6 years bad years enfiensia na so wo ye kra ne ba no bia class 1 de oko but menses ne kra ma na de say ba no otumi aye e de atoa so onom Hepa Plus no one bottle afin wa hye second bottle as menses na ba or describe one any nyan. Wow. Obisi ne nase no apija. Dr. Traman say deep vein thrombosis and say DVT. Yes, ne nase no apija moja no ntumi ndie fusane yi. Onu munro che say be draw dey wasa ho ne o dey sra so no ohunu hwe. O sha say so onum Hepa Plus for the general well-being. Eni ne nase apija ni nyina no. Atwe. Wow. Obisi afunu na apija atwe. Obisi srade doctor say agini pedua na boso LDL. Low density lipoprotein say agini ni pedua srade bone no agini pedua na boso okoche kibio no je say abafom onom Hepa Plus no etumi abafom je Hepa Plus no ene de eya obi so se na ne hometi oye dwuma kakra bi ana ote so wabre o sha se onom Hepa Plus ohunu bio for general well-being sure on twen so be yare ansa anope na me ma example bi obi se ono no otoma ne maame but ono ankasa de ono mu bi hwe so no ene so onyare abrantie babunu a yese oye bank adwuma de o yese ote condition munti onyare nti oto no de akoma ne maame wo village na ne maame di ho adanse aduro ne ye na otoma ne maame ofre ne maame na okase na ansan de me hu nye me yi ne maame bebi zan se na wa onum Hepa Plus pa na wo se hu nye wo ye yo ya ansan na obeyi a kire ne maame se ono de ono mu bi on ye wonum bi oto na de bre no kwa na no am so when economy na duro na abo me pa me mantem ha obia asase no bia omudi ho adanse wow ne ba ne di adanse se de ne ho aye ne den na ne ntimu a na atwetwetwe no ne ho aye ne mre se ni nyina atumi agyae aniti Hepa Plus na nya by mistake se FDA fo hwehwe aduro ni ma pe that time enduro ni nyina ye immune boosters ahodo ho ye wo osenuro ye wo typhoid nuro but omhwe Hepa Plus na omma no general well-being ne bi ne ho afina se bi beba dia ene afina ebeba sure but general well-being na baso bone de FD de ma Hepa Plus na obia so wanum bi no eboya baso obi send me audio free takrade barracks so ye soja ni ba na osese de dronesi afaboa no omo de omo eye yipa exercise but all of a sudden yefunu no epeja oba so de sebe saving onya officer kra na on person yefunu be kese oba onam normal kra no shape na officer no oye active ose o shase UCL Plus oye very very active ni yefunu na epeja ni nyina no isi asase eba fom okay to say Hepa Plus ehiama obia ya recommend say obia bebo moden anya hwe no na wotwe bia no number ko na sabria ya ria nso ama ne homne so yi mesre ma mientiki ne ma for granted sure say o anya hwe ya bia ne ho na to say de obia pe na oye mesre wo show nose mask wo ye de ese wo ye bia no na wo make sure say wo nipadua na ankasa nyina enya hoden enye just a part pe ena yese okope ahoden de ma no nya Hepa Plus ni bi 10 cedis yense san abo no afi so ye bibia 1 cedi 2 cedis abeka ho
but HEPA plus no ye drink Ghana for etim 10 Ghana cedis. Good. Ye hwese obia benya bianom na enema akonkan. Meme yenkofa bibia nya so HEPA plus no de enya hwe na yare bia ne ho na won ka debi 10 cedis. Faka resolution ho na sase se wo no. Okay. But yemfa nka ho se malaria da so e wo ho. Wan hwe yi a obe wadwen so koraba on edge fans ntontom ni bia se bio. Ntontom da so ye adwuma. Bomodin se unya HEPA plus no a na wakope plasmos ene plasmos and therefore nantibo na odi esiwo bia na wonya symptoms bi ase ohunye oye ni ade na obi oben okra so se yare covid bi ni odi fa pavine plasmos ka HEPA plus ho nanom say malaria kwa dia within 1 hour eno kwa within 1 hour no is stable sure acha 3 days adrena sana na onso we okay wow adanse bebre and I won good obi teka musi osi ye papa nka minya number na miama friend na kasa minya number dog bobo numbers no net form fa obetumi afre numbers mu bia se bia wo mpese obekasa so a obetumi aye WhatsApp message 3 ni nyina WhatsApp active okay nti obetumi asend message na obetumi afre 0542 807 907 907 0542 807 907 na 054 929 74 63 054 929 74 63 na wafa 0542 77 85 72 0542 77 85 72 Krobea opanyini HEPA plus ne de yesre so bia momodin ko faka honam no na bebo o pese we secured pa o de nya public plasma bi fesifie just in case say ntontom bi mistake na ebema wo hawa na wanom edi enya fa mefa hin manya bi bia mu 10 cities ebia na obusuani bia penasem oni kumase a so wo hohoi so wa flawo so wo tumu atebubu kwa me danso se hwe asame so bodi wase kropon bebi obia bi wo ho nti se ekuro no sabi owia ebo ho nkwa de a drugstore ho onko ho no bisa se ope HEPA plus malaria de no so ntumi nka pavi ene plasmos say HEPA plus malaria no mienu na enantibom no ope bi anom good ni nyina so ye 10 cities bibi a chiwa adwen so na ofra obetumi ne yen edi nkomo mo opanyini nyankopon hyira wo awiai ene wadaagye Ejebo, echenya babeju. Oh, mawurade ni dede bebrebe. Spanish garlic mixture na me di ho adanse a kire wo no. Ena sesei de ne capsules nso aba. Eno ni dede bebrebe yo. Ono kwa. Spanish garlic mixture ne capsules na aba no. Sesei de ya ye ne stronko na supporting immune system. Esan ye ma obi a ojonso antentem. De na ni so tabri no. De na sitatai. De na koma boni periperi. Ena san na ne srade e woni padua ni mu. Sanso ena buama mogedi afusane e woni padua ni mu. Ana afei obi a pampan e wo nanum. Spanish garlic mixture ne capsules here abai. Se upe bi ata e wo kumase no ubenya bi e wo PFA pharmacy. Corinac Heba, Danny Heba, Fred Mens Heba, Misty Heba, ana afei KNG Heba. Any drugstore pharmacy shop bi amuso no onsa ebeka bi. Shanen so oba wa fa fro de o ma akwada no fo ana afei akwa woni mfe dumienu entimi enum aduro yi bi. Frɛ 0266 114111. FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoa yi mu agye atumu sɛ ɛyɛ. Anokware moma yɛnka na Spanish garlic mixture ne capsules ya bai de ɛyɛ du papo. Kana kabiem. Sweet darling, my beautiful baby. HEPA plus mixture ya ebusinya nom ebusinye immune system a. Abosumi pilini obia enyare de. Ti ase me do. Tie HEPA plus mixture enya adwuma a ɛbɛyɛ no nipadua no mu no afei kura na ɛbɛyɛ nwanwa mo aduro yɛ ma yɛn general well-being ebusua pomden ho hia me yie ɛsene bibia ebusua wɔta nom HEPA plus mixture no wɔn sesika wɔ hospitals wɔ sevu ɛde ade foforo enti me ma no mpafie ha
Hey, she, we a HEPA Plus husband. Radio HEPA Plus husband. And you want to be a HEPA Plus wife. Now, bono HEPA Plus mixer. A pen for about more money for one kwada when you feed you no can or pharmacies, chemical herbal shops. At phone for 0542 778 572 and now 0549 297 463. HEPA Plus mixer. And my pomodina mapa. FD Ashesha sa ejedi enkrato imu aja to se eye. 21st clinic say eba sciatica no every usisimu konoa woto ase hono ntina fa usrem ekosi wo na ase hono ebo betimi atutu ama wo ankasa wo hu ba bia enye enti 21st clinic wo mo na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mo de bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa o yade no masa de machine aka ho yade bibiduro ka ho ne asa de wato machine so ya san ya o massage bi ye wi a herbal treatment yade awono ama ho e sciatica 21st clinic na ye expert a wo tu ase Ghana ha ba bia wo mo ho enkran domi market wo ho heavy do dan mo wo ho ena kuma senso ahia udu session so wo mo na nie dwabo so wo mo wo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540 311 311. That's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Never be my betting so mame. The wood ointment. Aya kama papa. The wood ointment with the true via. Una baby na ya a bedroom from Enquia African Health Legendary Ointment of the Year 2018. Award winner Asem Yekin. Enquia for a walk for my banu wabre. A fra for a walk epo. A banu wabre. A dready for a walk with Juma banu wabre. A dropper for a way gears. A driver na wabre. A fitter for mason for Ubiasa Sabro Hano. Make a wine. Would you Vienna with the wood ointment to cheer? Ubehuda better. Mira, maybe come sissy me go to Jenina. Was this in Pody and Yona Becca? Maybe coach you now you want them. The wood ointment. Our pharmacies herb and chemical shops. Titru, King's Walk Herba, Okaishi, Dodua, the Wood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. The wood ointment. Fetchina Beko. Ago Ghana this my man and then common free and most comfort zone. Why you fenim cross store. One fast sebe and yema and ye papa and woody man for Suntino. Wako America abruchi memu akofa niema papa bit say bed sheets, blankets, curtains, laundry detergents, ahodobe bray, wine glasses, plastic bowls, ahodobe bray. Afe hair products no you want a shampoo in a conditioner. Some ahodobe bray your friends say body wash, say yeah liquid soap and I say solid soap no the upebia ubenya bi ho. Almighty equate you want a body lotion and a fair mouthwash, non-stick plastic bowls, papa place ahodo Paris bowls. Yow, afe perfumes ahodo ya kana du ham so ubenya bi wo Uncle Most comfort. Ye wo jade ne ma nyina bi afe emo anwa asichire oat emba ne mema nku ahodo nyina bi sanitary pads from nku a ye de somo emba no wo mo bosom red light no Uncle Most comfort zone na benya bi ato ampa stores abudie na nso so to ade wo Uncle Most comfort zone a watamfo pokodwa to abebo abasa wo to ba ko ana utu akoton ye waterfo formas opposite Okai Junction Freya Homa 240 0248 728808 and 0244 457718. Uncle Most comfort zone, Royal Home of Quality American Goose. Amafwe malaria dra ye bohu dawro anytime herbal mixture. Time herbal mixture yema obi a etidie malaria ha no de nanum ato a wontimi anidie no wadra ne time herbal mixture adro adrei ansa na ubetobi no hwese wakọ hospital anasa lab ami ahwehwe omojema hu se wo etidie malaria ibi ansa na wato adro time herbal mixture adrei enye ma oba a wafa afuro de wa ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu se upe adrei dodo atu afo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wa Atonsu Monaco Junction Herbal Shop Drugstore ana Pharmacy Shop dodo na onsa ebeka bi fra 0244 417669 kayo satam no eye TIME FDA agi adwadie nkratoa yi atum Chalice smart food obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena
ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi sɛ ɔmagye maduane bi nkɔsɔnhwɛ sɛ timi sanyarewa bɛɛ sɛ wɔ ha ne akyire asikyire yadeɛ mogyaborosoɔ kokram ahotutuo ɔde apua bɛɛma ne ho nsuo agyene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam deɛ ne nase ataatai stroke ɛna deɛ napɔs ayɛ mmerɛ future life smart food bɛboa afei deɛ ayɛ abusua nkyɛmfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ nkasa ni mu saa na diabetic theory no so boa wɔne a ɛnya asikyire yadeɛ sickle cell typhoid asthma brantia ne maba a wɔ ɛkɔ gym mompɛ high protein no bi ntɔ ɔbaa bi a ɔpɛ sɛ ne yɛfunu yɛ flat no wohia smart fiber ɛne zero smart food a future life smart food di aba no ya Bolivia enterprise na akɔfa nnuane yɛbɔ ɔman yi mu ɛnkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn sɔfo line alignment ɛna tema wobɛnya bi atɔ Evergreen supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 future life smart food ɛbɔ daakye ho ban Atadwe ene yate denne ni nyinase mo a yare kwankro adane kodanna esem komu a mochim ho a enye mekafo nask heba clinic ede amamo nask heba clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu boaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yare bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wayemre bema utabiesa prostate ho ensem ene hawo anase unompe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chirem on nask heba clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo David Junction adjacent Fairview Guest House se opese oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271 989197 bomode se odo hawo edekwadade nyina epa abedai nask heba clinic nyakopon enam yeso ebesa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1 okay sa pepepe ena etie nask heba clinic eye number 1 na nask heba clinic fuei ewo ahenema kokoben odumuni wholesale no ena edi animhwe ade areho eni so obi bebie na no aka se meme yadie media nante media chini mabre afedi ebekumi enkume areho odofo nkasa wodi etutu anamon unko obi afuom da wo se wonko ani kuani wa ho anafu a wokọ ya na mu no baye ne nyentu se wonya kua bio okọ baabi ya je wusika nanso ankosi aga entu se wonko baabi abio mentina hongu tutu anamon bra hene makokoben oboase kumase kwantempon yi so na befa ka one city pe kakra bi na da so na bra wholesale nhwani mu ho na wone naskeba clinic for emebo impu de hawo bia ya be hwehwemu na ya de aduro be kan ama wanya wahoto ya number eye 0244 0244 120 269 unya fresa ma we pe naskeba clinic for ebeje so na de wonti ase bia na akyerem enso ede amaw mo de adwenkyere kakra ba afa enkoma yedi yei ho yedi nka di yei ewo ofenso asemi emoso DJ moso asem ne ho no mebebo ewo afidie yi so ede amamo na Ebanage Herbal Production and Consult awiei Dr. Eben yama yakọ o maame eda fom nyankopon ya adomo a memene de di animu ne na wotwe ya beba bepiem na ya beja wone abusua ama makata mona echi enti doc kuse why na Hepa Plus eba mechane de ho adanse eye bebre wadama se wunya bi entonomoi eni wadanse a mana moto sene ye wote ye se papa ne kasa no adanse ye bebrebe na manfo odifa Hepa Plus ne ho enti konna ko pebito na bobo na duro ne ye aduro we ne de call Food and Drugs Authority for no hwehwemu ene wonu mu gitu mu se general well-being no se ejina yi a yade bia ntumi no ne ahusie enti obi wo ho se me yade me dia nante mabre o se me dia chinchiri saa yade yi ebeda me so manum nro saa onnom Hepa Plus se wonom Hepa Plus a ema well-being no ejina
na se gina yadeɛ na ɛwɔ hɔ ne bɛkɔ ɛna yadeɛ bia nso ntumi ma ɛma me haw firi sɛ ɛbɔ wo ho ban ɛma wo nkɔm wo akutia yadeɛ no wɔn ho yɛ den hepa plus herbal mixture aduro ne yɛ paa na sɛ atiri di yadeɛ no wakɔ testing wanya ɛwɔ nipadua ne mu a aduro a wobɛnom yɛ hepa plus formalawi aduro no ɛyɛ pavi ɛne plasmos herbal mixture ɛyɛ 10 Ghana cedis 10 Ghana cedis maana moto na wura baabi eto nro bia na kɔpɛ sɛ nro bi tɔ na yusu na bɛboa wo your number ɛyɛ 0542 807 907 afei 0542 778 572 unya fresh ahoma we ya yɛbɛgye so antakeba yɛnso yɛ the Spanish garlic mixture yɛde aba aduro na aduro obi wɔ hɔ ɔtena se kyɛ kakra na ne nanse ataatai enipa na esua no osuo awerɛhoa no odie adwadwoa no otwa mepakyɛ ɔkɔpɛ Spanish garlic mixture ɛne ne capsules ensuo no ne topa yɛ no na no nom bi ɛyɛ mogya na ntumi ne afurusa ne yɛ wɔ nipadua no mu entini no emu asisi aduro a wobɛnom ama ntini mu ada hɔ ɛyɛ Spanish garlic mixture aduro ne yɛ obi wɔ hɔ kasa ɔse yɛ sɛ me kasa abɔn ɛnyɛ enka bɔne wonum dodo enti wontumi nka suma asɛm mfa nkyerɛ nipa wonya Spanish garlic mixture ne capsules ɛbɛboa wo ɔbaa wo nsabuo mu nneɔma nsisi so yie bɛma odwonso dodo ɔbaa wodwonso dodo asikyire yadeɛ no ɛno na ɛha wɔ ho sɛ wonom Spanish garlic mixture ne capsules a ɛyi saa fi ne firi mogyam ɛma wo nipadua no ɛho yɛ den obi wɔ hɔ a woka asɛm wakyerɛ na anie na ne wura fi enti suku a wɔkɔ osua deɛ a ohunu enkoyie kɔpɛ Spanish jingo capsules adwene no emogye ni atantwe yie nkom wonom saa duro wɔ yi a ɛboa ɛma saa haw no efiri hɔ obi wɔ hɔ ɛnam mogye ntumi ne afurusa ne yie ntikura no amana yɛ mmerɛmpam wonya Spanish jingo capsules a ɛbɛboa wo baabi ɛtɔn no obi akɔde ɔpɛ budin atɔ 0266 11 4111 ɛyɛ yɛ number agbɛvɛfoɔ agbɛvɛ heba wonom ne de agbɛvɛ fever onom de aba na muntie agbɛvɛ fever no ne din ne honam sɛ woyɛ obi a atiri di yadeɛ ɛna ɛhaw wonam a asɛ woyare asɛ wonyare asɛ wo ho yɛ basa ɔdɔfo pa agbɛvɛ fever wate na nonom agbɛvɛ fever ne yɛ aduro yɛ agbɛvɛ heba afo ayɛ de aba na sɛ ne ɛbua nipa no memma plasmodium parasite no ɛmma mo gya ni mu ɛba saa ɔmo de haw pa brɛ wo atiri di yadeɛ ne kuni papa nanso wonya agbɛvɛ fever saa problem ni free hɔ obi wɔ hɔ a ne mogya ataahwehwe enti ɔnam ano ayɛ ho yaa na n'ani so nyinaa akyiri no asɛ wɔtu ahwe ɛyɛ ne nie kɔbɔ ne mogya pa agbɛvɛ tonic nonom agbɛvɛ tonic na ɛbɛboa wo obaa bi na ɛyɛ wo ya na wo brɛ paa deɛ a ɛyɛ anom ayusu agbɛvɛ balm no ma yɛmfa ntwitwiw na yɛde twitwiw a saa yaw no nyinaa bɛkɔ ɛna wɔnka bɔne ɛwɔ wo ho ɛnsansa agye wo nipadua no abɔsoɔ no ɛyɛ afamona soap fadware na famona cream ɛsrasra saa problem no nyinaa no ahoyi baabi ɛtɔn no obi akɔ a deɛ wo pɛnibodin natɔ agbɛvɛ heba hospital ankasa nso ɛwɔ kwamo fakaye ɛkɔdwe so si wɔ kwamo bus stop wosi wɔ hɔ a bus stop hɔ no a yɛsi wo no twakwa anim ɔmaa ne wɔ hɔ yi wɔn number nie 0246 59 5256 Dr. Agbeve ne number eno no okay mode adwenkyerɛ afa WhatsApp ne so ɛde aba krachi a oye DJ moso no mo akyerɛ mo adwen ɛde afa nasɛm ne ho yɛmfa ofedi kan ma mo hello eja Krobea me mamumoni adwuma o abranti akwala no saa Joshua no ya akwala bone pa nanso so ne bra no waye ne nyamesam waye ne nyankopɔ so de enti sese no so no abranti no ofiri ofenso no a wototo ne ma no wono so wanya nani da hɔ pa wo hu sa akwala ne ya akwala nti ana opɛ so wo wia no enti de wo ye no wonhwɛ ye no wonka se wo wuo ɛwɔ hɔ wonka se wo wuo wɔ hɔ me de me de mo asi ha ya bye bye da Ana Krobea, me patra wie Deborah ni aska constituency, me chow no bigger for ina.
na ya na nsɛm ha nsɛm tete paa o te sɛ wohwɛ ma ahiafoɔ ma no yɛdi nkwasasɛm nsɛmfo paa o na nka akora sukɔ no ma 18 years wobra akora 7 n'ani nsa nye wadwene wo ho sɛ wo daakye bɛtumi ahwɛ wo na wabɛhwɛ ne ma ɛne ne yere ne abusua nti no ɔmpɛ biribi ma no fa yɛ adwuma hwɛ nkwasasɛm a wadi hwɛ nsɛmfo ne mfiri ne mu asɛm a wadi wanya kokodo sɛ wokɔku ho na wonom sɛ wobɛku ho afei na bɛtena wadi so aka wakyɛ koraa na wo sɛ nka woku ho ntɛm na ɛbɛfa afu na watwerɛ to wo sɛ nkwasasɛm a medi yɛ nti ɛna meku me ho na mefa bɔ ne nkyɛ wate na mefa bɔ ne nkyɛ paa na me ya sɛ nnɛ yɛn akamfo nyina na wo se etiribufoɔ dɔ mo yɛn akamfo nyina yɛ saa deɛ ma no ebi yɛ wate sika yɛ biribi de ama wo nua wo expect sɛ du deɛ den a wo nua bi bɛtwa ne nia bɛhwɛ wo no wo nua no timi ka te so anso so tɔka na wanso sɛ bɔ no bɛka saa asɛmfo no asa kyerɛw nti nya sɛ bi yɛ nua no sɛmfo nkɔ ho yɛ nyina bi tu yɛ na mesrɛ na maka kyerɛ mo sɛ nipa na ɔtɔn ɛwɔ de ka no ɔfa ka no man Spain ne so ɔfa nkɔ bɛ yes no mo mi enche do na akora no so mo man nkɔdem kakra ene kɔ akɔdem ɔbɛba na ɔsa kɔsua no mabɔne de mo ne ne nkasa na mo tuni fopa na Krobea nyame hyɛ mo ne adwuma fo nyina damas na Krobea e fami anoche metie mo wonton so na mesrɛ mo animu ya mo mpɛ nipa na mo nkɔ ha de because baby anima ne gu no akrɔmfo betumi akɔwia ama ne ta kɔkɔya asɛm foforo na brantian de me osi di wa ka me bona som ama na sua nyansa because nyansa di nyansa pa wonye de oni bi ya feme Asia boy na Krobea good afternoon fidie de me yebi me ye speaker adwuma ni bi na ne board mu musa kratch ne se wode ma ne sei e na ka no so ye sei na set ni na ye ya wode ye de je wo eno abi na me ye tia musa kratch se wode ma ne sei e na ka no so ye sei e ma na me from country right side to video Nana ya Krobea good afternoon memo abaso ma pare Yaw Asante man ene Ghana man nyina Azema Ventures yikunu Nana ya boy no wanya de obla epeso obuawo se bi nani ba konye wa ofo so bia so bitima buawo na wo so atimi move forward wa blabuma watoka mo wa wo de akoje moso so wo koboso dia ne ba otirimo years ara nti na Krobea so obekunu wa munja no mkunu ho odi nkwaza mu ya zanzo obekunu shiem wanya de akura ne pe ya enya ne nya yeso ampe obi pe obi amana yerisi onya odo wanya bia se ebende obekunu amane nkunu ana akuru ache otiu mami chian baba so for mo duma wie na usuni dum kwa ngoma abrante na sama okan de no kra mo wadi nsem hu ati sei o se meza kokume ho na o ka ukun ho na no ano na oni nyame atemu ho no behunu so bekunu ho kwa on fani tingo hegem na obewu onya ne nsem hu no to ka kana nyame hira mo duma pa Asem Beba Dabi for me macho abrante yo a oni atoke amane a ode akwaji eye emosoi a opese oni ano no ho kire ni yesre nka beya nka oni ano nko ma ne nkosire na nka onkope ne ntwi bi so na nko ohwe na ba so bekunu ho so anka yesre ka mo kire nko betimi ekunu ho simple on fa ho manso ne kon na nka onkunu ho se de beya ye ho beto e because ba betena asase so na ba be hanu pa ju be men pa bo ho ka bo abo de onkunu ho fra asase so I hope say Yaw Asante bi nya asundwe e ma onua no so kra so eden enya asundwe okay offer to so mienu no ya bebo ede amamo aha ye 102.9 FM aha eye otek Asem Beba Dabi madie no na mutie enkomo a eba na ye die eye die ye nyina ye de tu ye ho fo ye de kire ye ho ade ewi asempanini se okoto se obi kotwa eda ne sere ho ne nipadua ne mu baabia ohwe na de amia wu kreda ho wate ase enti utie ni se yi a na won so de abobra awia me ka Yaw Asante Rural Bank Limited ho asem de akyerew se onom ye the first rural bank in Ashanti region to sell university admission forms. Akenten Apia Minka University of Skills Training and Entrepreneurial Development. Tanoso omoton admission forms. Enti se wope e-voucher admission forma. Mana moto Neura branch bie ben wo Yaw Asante Rural Bank mu nakoto. Se say onomo de one shells abedwaso.
se wukuta 1 Ghana cedi a etumi hye etoshe baako e wo Yaw Asante Rural Bank enti wan tokura enye 10 Ghana cedis se woto a wo de koda so nyame ya adom afia no hia obekwa akogye wo mfaso to shares to dodo na wanya mfaso dodo Yaw Asante Rural Bank ne botaye ne say shareholders wonom be ma mo the highest return possible on their investment mo beye wonum buon shareholders pa ena se wo pese uni edi dwa ye current account ye savings account susu account no yen restricted withdrawal se bia wa be yiska ne additional be yes ye nyenra ena be yiska dabi Yaw Asante afo nte sa tu sika fa to hofama wo ba ne daache child account ye fixed deposit Yaw Asante yedie account ye so de ene ni dwa nto aso fa sika sie ye ha afeko manyi na afia no sia ye bebo obesia interest enda so money transfers ahodo ni nyina yeye no odofo yi a bank assurance product no Yaw Asante Rural Bank and Star Life Assurance for aka bom and wo de sa product we some customers say ye a akwada ngomasua ana wealth master plan opese wudi ye oba ne no tenasia san hihye yi ubetumi de ho atumbi na se wo ye bosomi akatua adwuma ye ni nko ade a beje bosia ye teton kakrakra beje bosia fa ko ye de opese ode ye wate ase wayi o se bia udwuma de bi na apese odi obetumi abeje ho bosia Yaw Asante Rural Bank de ye yono no ya wa edwo so main market ni mu no ho ya ne ni di animhwe oba ho a obehu yen atonsu edwanim ye wo ho de nyame ye ben Santase runabout bonwere taxi rank hwa bantima ye wo race course edwanim ena kajetia new market no edwa foforo no ye wo bia eben otumfo nana ne new statue no ye ben no ye number ye 0541 94 3586 ene Yaw Asante Rural Bank ni dwa wate na ubenya emfaso pa Charistic Ventures for Zahara mixture afi Zahara G capsules no enuro wodi nsuo ne bemmene topaye no na se nemu yade na hawa away oyi oba oye bemme nemu yade bi abeto so wakwa enko odofo pe Zahara mixture pe Zahara G capsules Charistic Ventures for the abani bi na yusu uyusu away oba sabe ensu egu won carbon wom se ya akra ye ka sei eni o man hyeda nkoyie kwaku ba no okọ hunu ni ye wanya kokoduro nso anka nkyerɛ enti se nka wo hokora no a Zahara mixture ne Zahara G capsules no menye bibia ansa na ebia wato nom na nsie siew oba be ma nom na nso nsie siew adam yade atumi ma obi be ma fon ye keteketekete unya Zahara mixture ne Zahara G capsules wawie be ma wa ye mrempam wei da metaka kyerɛ wo sɛ de wohia ye Zahara man capsules nom na tumi pem kɔ wanim se 3D yade ta for diabetes blood pressure and hawa uhia hindi herbal mixture baby eto no bi akwa abenya bi why efrayen was 0246 34 8334 ne no nkasa Dr. Dawood wonu nso nie se hwi doctor papa no wa bin papa ni nimnro wonimnro na watete hamama ena mabafu nimde kwan so atwetwe nsuo de afrasrade de aye Dawood ointment or the aye Dawood ointment na muntie sa ointment yesi fatwi na ebeko so oba bi oya for Dawood ointment fatwi say yesisi yade fatwi ahotutuo fatwi kotodwe na ya fatwi wonka semu na ya fatwi de hia ne se yade betwu yade twiwu a eduro ni mu ahode ni bowura ntirimu ebowura nkasem ebowura redie ni mu ekoyemu adwuma se hwini na duro ni nso wodwa so Dawood herbal mixture no eyensuo yese nom na se 3D yade na hawa etrete Dawood herbal mixture eduro ni ye pa wo de 3D yade na mo aye boho wona mo asa wutu ahwe wunya Dawood herbal mixture ni bi no mo a wawie ba bi eto no bi akwa abenya bi Fre papa no sa wonti bibia se a 0244 886437 na wone no enkasa afa di awurade ahyira no repairs papa yi ewo Kumasi Sofo line bus terminal na chi ho ono no ye generators no wa ye adwuma no mfinhia duonu no akire
wo experience papa wa bin enti se wo ye adwumakuo asɔre ayaresabea ebia o generator plant kakraka no problem aba ho a memfa nkɔma nkwankyɛfo no bio fa kɔma de awurade akyira no repairs wo besiesie ne fan pa de ama ho sɛ wo pɛ bi mpo nso atɔ a ni nyina benya bi efiri 5 kVA ekosi 100 kVA de awurade akyira no yɛ ho adwuma o pɛ mowa yɛ a yɛde doyi o pɛ ne papa atɔ ana wo de asɛe yɛnsiesie mfa ma wo all type fabra o water pump asɛe ana yɛnsiesie mfa ma wo o pɛ papa atɔ nso a bra na yɛma obi ɛna fufu pounding machine o pɛ papa atɔ ana wo de asɛe yɛnsiesie ne yie mfa ma wo bra motoburu yɛtɔn bi yɛsiesie wo de asɛe ɛne yɛde bi nso ma ahan motoburu wo de bra de awurade ahyira no hɔ na ɔne ne bɛbɔ nkɔmɔ ɛnneɔma bebree no ɔyɛ nti wo de frɛ ne ne nkasa number ne yɛ 0244 588 741 de awurade ahyira no nyankopɔn hyira no papa no ɔbɔ adwuma ɛwɔ hɔ ɔbɔ adwuma ɛna wiai udide Dr. Sampene ɛna wiai o yɛ wɔ adwuma ɛwɔ kɔmfa nɔkye patɔ papa we first time on him kasa say Krobea me tifunu kasa me de adwuma ha me ya no what tifunu kasa papa no on de funu ho adwuma no ye enti ɛna wiai Dr. Sampene, a very good afternoon to you onfa Asem Beba Dabi o take fam ankasa kra ni agro yankopɔn enhyiraw eno akwaba o filimi ana media me mre wani bia media me gas nyina mo muntina me wo ho tie bia hu me no wa filimi a kana ne we de oba de achia me wa hai kana unso wa hana omo empensa bi na yemfa nko hu abusua o filimi filimi o na me akokra fine me share yomo enti hu me hodwene no me share yomo ene yomo di apostle kra ne kotoba yomo di misika pa me share e ba sa da bia utri ho ne ye kama unhudweno abodwu sei kra de ne arɛ ho ne sɛ bi share yomo no still no da so ba ti kyerɛ mfo so re te so ba de achi amede no bayure udi ne sɛ no me de amada ko ama afiri hin na ba ha mishiri bantima kuma se bantima ha ya edi asem na ato wunti a ama waba manim ha yi yamoni bia ye 2003 na me wo Burkina na mpesa me ye kawro hu adwuma na me scan ma be me bi e fe no Kofi Asiama me dis kanan so man no me frɛ adansini ono ani kuro ya nwrani ndi me frɛ man bi wo e frɛ no Fekudwo hwan na ya nwrani Kofi Asiama no Kofi Asiama ya nwrani na da nwrafo nso mo to Asiama sani e frɛ no ani minim sɛ okay twaso me de man no 1.5 e ho no me man 1.5 sifa 1.5 sifa 1.5 sefa asin say million ana 1.5 million sefa and you always got 1.5 million sefa timi na me nioma no na ensign na bi wo me customer no timi wisan so be komali na o si ai na me se ne so komali dia me pe na ntwe coat no ebi na me pese me kono etom na o si you obetobi abreme ti on man 1.5 ena me kofre ni krom ni se bibia mu a adanse ti Fekudwo di adanse ma me ma Kofi e pese me man 2 million sefa no to nam ni biblem na se me nuoma na nsa me ko me customer no no o ma me 1.5 enti wonye no mfa nya dan eni kan emre kumase se me ba me de 500,000 sefa no sambe ka ho se ba yen so beto no eno o se sika no wen na man 500,000 sefa ne yeden e de ka ho ana koye 2 million sefa hey
to aso e ma wo ska wo nti efiri ho no mi hu no mi hu ba bi okọ me frɛ no kofi wo ho osia me bɛkɔ enne me bɛkɔ kasa ne nyemu no ɔtɔ sekan wo bɛkɔ around about wo de kɔ Cambridge asie ho no no ɔyɛ de yi sekan kuri hu adwuma no ɔyɛ sekan kuri hu adwuma Asem Beba Dabi kofi no kofi asia ma yɛ sekan kuri hu adwuma e de kɔ hen no ɔno ye no ɔde kɔ ɔtɔn no hwa Ghana ha ya wo bɛhyɛ ɔmo a na wayama okay to aso ti akire ya na me hu so ne boy bi ye fɛ ne ni ɔmaka bom so mo ye nneoma ne bia yɛ dan akɔ Mali nti akire de Mali ya na no mo yɛ dan ɔmo yɛ kɔ na me discan man nti me discan man no me hu ni biam ebesi 2004 no kura me wo me kurom Eastern region asuom eno bi frɛ me sɛ wo he na me so me wo me kurom na so kurom ne akra de e kwa anwa nti sim na bla na sɛ kofi eton fos wo be fa fos wo kanta nti ka ho na yɛ den na bla na bɛchi no na me fa me bla ba ko yɛ den e ka ho na me ne ba kanta ho ti e ba akra na de nchi mpa ko no nso ka kyerɛ sɛ yɛnteta na oni around yɛnteta de nnuama no kogu baabi a omu beli nnuama no yɛnteta ti yɛteta ya bo 7 na yakɔ report nso yɛ den ato ho ti yɛbɔ 7 na kɔfa police wɔ no ɛne ɛne ɔmo yɛ den ɛkɔ no mkɔkye no ti yɛkɔkye no ɔmo de ne tum no ɛna ɔmo ka kyerɛ me ne bla sɛ yɛnkɔ Friday ne yɛkɔ na Monday ne yaba mo che ne ko hin police station Accra Central Police Station ti yɛnkɔ yɛkɔ a ne yaba ne yɛkɔ ti Monday ahomrachi ɛne yɛsɔle ne yɛdwale ti yɛbɛduru Accra kora na ses ti yɛbɛyɛ tete hwaana police ni ba ko bai na mbisa me mbele busa ne sɛ panini nyama na ɔso wo nyama na nka asɛm bɛn ɛna ɔse se yabɛkye Kofi Asiama to hu ti ɔka se emlane na ɔte Kofi Asiama bɛn yayi no ti ɛhɔ no me bla kora yɛ de na mse mo onye dede wo de bibi a wonka na no ntum ti panini ba ne ɛkɔ hɔ na ɔse ya wayi Kofi Asiama Asem Beba Dabi na mse na mbre busan sa den na ɔse se me kro ya ɔde mbetum police ni na kasa aden sina me wo besia la me lances we na me yo me mo besia manya besia na me yɛ den mebo me mane na de adansefo nyina yɛ den e wo ho enti wo pa ma me fra dansini no ene ne nyɛ den enkasa ena o se fra adansini no ma me na me fra dansini no efri Burkina Faso so nene kasa ya na o se de bi o so on tonu yoma nya den emre na asa mande se ne ye tonu yoma blam ne o ko na de be fa den o enya den enya masam ti e hono na police ni se wo frɛ Kofi no Kofi Asiama no wo yanim ena o so wo Kumase ena o so wo ntwen no na me bla na eba ne aka ehu asem na sa wo no wo mo besia ena akoya krata de ato se obo besia no obo besia nga me gine la me bu sanse na lances wo hi o se tade e ble no na ade ama isika nso anya den menti yanka ho asem na sa me de me gimi ye ne se ne kasi ye tena se na nke kasi ye ka ho asem ne se nke ko fa police be den e be gina nti nke ka ye ba ya na nke ya che no ena mpanifo na wo ne se ye nyina ne ye wa ha enya hwe mbehwe no matue sika no enti mo be hia no Kumase ha fa hen ye ko hia no be kwa about ba bia mo ye sika adwuma mu hwa okay adwuma mu hwa ne ko hia no ye hia no mo to be tretena ase ye to mo tena ase ye no ena mo se no o ka sen ena o se wa fom ena o se sika no de ma ne ye ni he bio nso ye hu asam a efifiri mu ye den eba
it is say no buy anything ɛna ɔsi sika no obetua into a year day so mama 700,000 sefa no kura wan fan hyɛ about 3 months about 3 months omo ano omo yɛ mebekness no omo tena asemu no ɛna ɔde kɔhyɛ omo nsa 700,000 sefa Oma sefa na cedis sefa na mde ma no into Oma sefa into me cedis to Oma 700,000 sefa na chesa beka say 1.3 million sefa okay twaso ene ye dey into me dem ya ni etena ase ene omo ma ne ko bo paper ye dey eba to so paper no ko bo ye no oni so omo ye yi no omo ni afra no say once an koye paper ne said obo obesia da bi enya sa na ye de ye wa ko fa wutiri mu ko bobla na echi de okobo paper ne ba mo kenka no say ha we na aye yi paper no bo ne say mane me mane sika so me ntade emle no ma de ama me sika so anye de ama efiri ho no me kwa dance fuo yi ho munko na me komete wo ha me am ya kotu ni fie wura bi woti no ti no centration no ti all lie Kofi Asiama not hen not all lie and wotu akotena hen akotena j lie e wo north central so akotena j lie e wo north central so say ya wo ye adwuma ben e se oton fools e we wa obefa fools ni firi kuma se ha na ode ko wa to aso nti fools ne sa no akofa na ma bla na yire ne yire ni di AC ewe ewo north central so ha ne yire di AC ono nso te north central so one nete nti obefa force nu de kwa wa ne sa no afa na ya bre ne yire no no asan amana atom no okọ sa enti na nsem tam kura no na me yale na me sidabi ma yale 3 years ni me ho sike nyina asta mekọ ho ti me kwa na me seyesi bi epu na me metena ho na fedi mi nko biem fi se ma brɛ Krobea o shiri me no kama ntintim a o si mi ada maju sika no frɛ be ma no sɛ di waji ni sika no abegina ye dede no enti ka bibi kye no wonko Asem Beba Dabi na me sisa me ko so for police station na me ko to chief nanim se chief boa me na me yo ba asema ko police station omo ani anya dan ama me ni okra ba no ye nti chief ni kura bufu pa no se se we dey floor jeta bi eblem na so ni sika ama me na mama se we do usika ya dan e ma wo enti maboa wo ne mo boa na maboa wo no ye ba ko wa ho akwachi no ti ya ka na bla ba ko nso so police ni na bia e na o se me firi wa ba ye 2 weeks muni ya yimi aba ha me yire nso ton force enti sa na tie dia fa no ma na me na me na da no ye hu ba bi o ya dan wo na me de number na ma eje no e na ofre no na sisese no mo ko foforo mu ho na asem wo dada so a na si o ye wo dada so a na foforo mu ho de ye nko ho enti e je dada no a na be to mu se Mami bi osi e fe na ama di scan ma se jikota de eble no wa nto ni sika nso ama 2003 aden no so kan se e yampa ojitum se sika ne yeden e wono ho enti obeba ne yaka ho asem obai wa ama e de twato ade hu ne yada be mi hu no be 6 years niye o friend na say usika 1.3 million sefa ne ono e di asem na ye o ka kire o me fa media na me mfre no enti adansini no ye friend black for akote ebu akwa brafo akwa ono nso ye mpaboa ni bi o ye sekan no ye sekan ni bi o tena asem ne so bi o tena so mi bi ono ne mi sika na me sika na dansini enti o friend na me friend na me se black for akwa kokofi ho ya sha ye be me kokofi ho odi se wadi mi hwambo afise sika no me de tagate sangam ni bi be top plot
Se say the plot na abomi. Bi abom 2003 me ko di plot bi kura no. E ma me ka che black for akwa no kwa se black for akwa. Ma ko hu plot bi a meto. Enti se eduru ho a aya ko jam me no si oh. Sa we di won kan asem bone ama me wa ko jam. Me kwa ko jam. E fi on Krobea. Ba 6 years niye. Tina last ana black for akwa na ase. Ma me fa ne number nya den. E ma. Wa friend no. Na ne number na won me ho ne de. No waye. Wa friend no. Ma friend no. O kan de en. Me friend no se me mfa nko be bia me pe. Eye. Atiefo maami di amada ko a Kumase bantema ene ote. Burkina Faso na discard man no. Me di 1.5 million na man Burkina Faso. Yes Sefano. Sefano. Na 500,000 Sefano. So me de be man wo Kumase adwuma mu ho. Na wo na ye adwuma ben wo Burkina Faso ho. Me so me to se kan ni bi ya den. Ya de ko. Enti ade nti na pa esa afi de okoye kahuru adwuma. Na me ye ne de Krobea. Ti me hwe ye no. Ekwa no na accident. An Roberts no mu doso. Ni e ho no nso no e ban ni nti no obia ba na ye kura e friend Potinga. Potinga ni ye kuro. Na kwa de bo Philomena Potinga. Omo so aba hoda. Enyu ha. Esa Potinga fo ni wonwi pa wo. Enti na kuro no ye friend Potinga. Ti na ho no uduru bako a na obi a kire. Ko ho na kwato nam ni bi. Enti mami jai se menya se scan dia enya me de beye sa enam adwuma no enti nka me kofa bla mi anka ne me ko mali ho se scan mu odu ti me no na se stan na nka me ko pema dia ye den abe no na me jaka mu atena no eno de ye se ye emini bi kufo e wo so no nsa ka ne wo abofo se Asem Beba Dabi abofo mpo tre bi ne ekowura ayimu no ka no mu no emkrofo tititi ye no setana me wo boko nka me kofo ka no ena manfu nyame me ti mami hu se kwa na so no accident kwa trame 3 times enti eye wudwetre nyina na ofa ye de ma akrache me me dwetre nyina Krobea bla ma bre no me dwane ekotena Burkina Faso Potinga fo me ama na me ka so bie ni mabrabo me busuafo kra nko mo be ye mayie ni esi mawu me kwotena ho me betena Kumase ya patrapa ana me kwoto cement paper se minim se ye de ye nsa na tete me dia paso zizes me di twa no me di atwantie ye ntia nti me kwa ye no me boka ade ani eto no 45 francs no me ye kabo miensa ti ma me boka ti man bi wo ne afre na ja ana o ka kire me se sma boka ti woman bi kura owawu fere antifati alanji ba sheje yere o ka chenze me miya no aduane me wo hro ni nchensim no ntua me ka 250 francs e wo Potinga e se obre ya nsa na wunya sika na minya sika no se ya boy no sika ni kodri ni ho 2003 wunya 700,000 sefa na aka 1.3 million sefa no e de ensunsuaso e na sika no unya ye ninti no e de abrɛw ma menhwɛ no sunsuaso ne de bibiri ebi ye de ebi ye ti se Krobea mbeto wa de a na me sika na ma wa se adwuma ne ye hye boy ne de o ka sese ya sese me fan se udwa na gu anada so ye agu se home no 700,000 sefa no de bla me no me san de koton nyoma me de koton nyoma me de sika na koma we ya no wa ye sika ne dan basa obi kreti mi ka hye me se kofi de o ka he unti mi nkwaji sika no na me ho amma ma bra bo nyina ye basa okay meba mesa babio ewiase areho na ewura di ni sika ema owura kofiasi ama yeso ya anwunani oyere de esi a oton nam ewo J line Bantama North Centreso wasem ena abedi ha yeken time herbal mixture eye ebibidru KNG herbal fo ena ediaba
se atridi yade na hawo ama wonumu ato onipaduam nyina ye oboho ya wontumi nya hwea kope time heba mixture eduro no eye pa ena se waye mre wonipaduam enti yade bia tumi bawhwe ho peke NG heba capsules na memene KNG XP heba capsules no XP heba capsules no eno ye mendro se wusisi ya wo ya enti sesei ama waye mrempem wunya XP heba capsules a ebeboa ena se koko na how dia Asco heba capsules eni wadru okoba bi eto no bi abenya bi oba KNG heba center room abigan house wadodo bi a operon sabeka 0244417669 eye your number awiei abrewa basna de ena eda nyamensa wom heba center no maameni wo mfie de okono odi abibiduro kan na edi dwuma osi wi asese wa anwa wo ho emobọ me pa cho so wuntumi nwa eni abrewa mehia se stroke yade do wato form sisi yade bi daw so a woko enko hania na haw enkwe ana etwere yade se kokram yade enamu yade no akote woko enko hepatitis B yade di unyano de eni abrewa mehia faka ye konka awie na kasa obesi sepa se bodwesa angonkwada usi ho akasa wo hwehwe abrewa basna de maameni wunro eni abrewa mehia ana afrabrewa ewo 0246450718 abrewa bejeso Dr. Xavier ene Xavier Foods enso aba eya agenkwa aduane ya yagye atum Ghana ha sese woyi obi a esikyire yade edi wunya atena wo so ache insulin pane no wa odofo ene Dr. Xavier emehia frɛ papa no ansa na wako na ne number eye 0555 789698 afe 0577 201495 abapa mo ye online shop ko Google Play Store ko App Store na ko download the app no na wo download wi ade wo part obia no ubenya bi e de free abapa mo app ni mu obe oda ubetua ka fa momu na ye deliver wa de e de amount the wo part obia yes I mean it the wo part obia se wuni phone na betumi dia download te se me banchi abaye da hai entumi download enti se me pebia na ma frɛ wo no number na oda na matua ka na onom e de abreme eye 0555 557193 abapa mofo wo number eno no Future Life Smart Food ni ye aduane na nimdifo na atena se aka nimdi abonimdi so ayesa aduane we di aba oba Kumasi Sofo line alignment nhwe animu a multi home nhwe animu a Kumasi Sofo line alignment o multi home nhwe animu hona ya Bolivia Enterprise for onom na ayesa aduane ana wonom di aba woton na yese bekire yen wo yade mu enkrata akora wo ho de fabra yade bi etew so a wako enkodo fabra na yema Future Life Smart Food enuane bi yema bi nadi wate na wudi a ebeboa pa se wonyare mponso a wode bra na yema de be boost your immune system na ma ho ayeden fra yen wo 0242 87 8090 21st clinic ewo Kumasi ehwa overseas ultra alpha radio wa won munie na onom na ye experts in sciatica so you be a woto asintini betwia befa wonantu ne wonantini etwew pa odofo man fantena ho fabra 21st clinic wate omo na ye expert in sciatica onom beboa ena yade bi a edi wunya no se wo ba ye hwehwemu ye de aduro kan emo anyu ahoto se kura de canteen abeka 21st canteen as early as 7 a.m. ne nuane aye krado bedidi na fili your number eye 0540 311 311 ofresa homa we ya 21st for enso ebejeso ensam ha na owura ya ye fra no Kofi Asia ma ni ne yere edi AC oti jelai ewo sa sentresi no kre asemi ba bedru yadim no
jataba ene no akasa ewiase ade areho ene se enipa ensem fonka ewo nanum ohun mo boss ni obi a wiase hwa wonya hwio woni hwio die na awo wo yes I'm talking to you nyako fiesi ama na make asa no hu wo akasa fon kasa tantan wo num no wo na make asa kire wo e die na awo what do you have mampanyini dada wanya ni baby ko JE Mills nanka woni sika bia se wo yare ye nko de besa ne ho ana owo be fa ne koi Papa J nanka woni sika bia se nka ye ntonkwa anka ne mabeto amana na owo be fa ne koi Prophet TB Joshua ya wawu ya kwaku bonsamo toto ayampia se wono ne na kokko e wo spiritual kuni nanka woni sika bia se ye nto ye nkwa enko betumi akoto ana na yire so akoto so otina konwam anu anu no wawu owu abefa ne ko enti wo ye hwan ene ene nkyere hwan ene ene kasafoi usika ketue bi we ya wanyan ena wo kyere ho sai umunipa sana atie umunipa se umunipa ubebu ade na bra wakogina ade yanim na wo ka bra ade me pa cha o ma chi o wo husa sabe senka wubu nipa nke nipa be kire onyansa okogina bo aponche yanim aka kire nsa bo aponche me chia wo senka wubu nipa ke nipa be mo nyansa ewia se kasa menka bi da wa wutie me sa kasa we sa oka sa wudi fonko ade a wa bie wo humu e de amawia se ahunhum nyina ba bi ape bi afa me ko eye jimi kasa ye pie free nipa no ba bi ape bi afa me ko wa wonso trimu no ohunu wo ho se wudi fo enso se ba bi ope bi onfa nko wa bie wo humu sam kaso wa bie wo humu a wa ma ho kwan e de amawiase ahunhum nyina enti nipa no a wakasa asem na kire no no hunu ne ho so odipem no wo ye keke kura hunhum bi som. Do you know sa hunhum e wo wiase e do so se nipa e wo wiase ana unim enti sa wa wo bie wo humu e de mawiase ahunhum nyina ko wiase ama unim de betumi ato se wudi fo e wo sasem wei mu se maame wei yakobre ni mo jani e wo Burkina Faso adwadifo a won mo froka wodi even yaji he ya akra ya yenua ma yom kofa bayire ne unim de akromfo de yom wo kwa so sebe omo ba mu nyina no ye de yensa hyehye womo de omo nsa wura womo ba mu adaya womo hweso discussion ho a e ma ne pompe wom discuss ni wura womo ba ni mu enti akromfo ni nya womo sa biam sebe won trum nyina wode wansa wo sa semu ya mekan adwadifo ma amokofa adwene mokofa bayire nom ne ade semboa monka womo nimse womo disika na sie womo ba mu na ba makwabna ne abie wo ba mu de ne nsa wura ho ehwese sika hye ho na oba be bre ne ho aprea pese sika wei na wakansem fo se baby a wope bia afa me ko esi se wutie ya ne a ma menka na memfa nkyerɛw se ene ukunu wa bie ne ho de ama honhom nyina e wo wiase ko sise maami wei ya wote wei obetua ka yan ya kuma woni ye ni bie ya kuma hiafo ensamba na makohima we ye swami hai awuraba yi wanke kan fa nkyerɛ e ba ye mpanini ba mu no omuhu sɛ awura na kansamfo ententem wo mutua aba ya no ofe so otua ne sika de ma no enipa emie wa no kansamfo to wa no nareka asɛm ebe pie firi wanum ebe ba no benya asɛm obɛbɔ ka wontumi ntua ebinie monchake mami sesi a 1.3 million sefa o de baga na sidi mu ayesai monchake mami me ne Dr. Agbeven kasa nwie
ewia mebo sika ndodo na mo ncheke 700,000 sefa na wedding kiatua no o de basi dismu yesen e na 1.3 million sefa na aka no o de basi dismu no so yesen mo ncheke mame Dr. Agbeve ewia yi akwaba ya nua wapom nyankopon ya dom yede nyame ase ensem ha o enye ize abraboni mu nsem ye bebre nyankopon boy ho ban ami ade ba kwa ya na hanipa enso ye yade se ye ya ye ka sei obi ntumi nso aba da bia se ba abaso e wo nipa ya brabo mu a ya de sobo no dodo na abomba awo ntumi ma ye se ye ma na emema de ye ntamfa ye new yen dog mam ni nkan mu sa say se problem se ba wo mu e wa awade mu mpratwe mu a eye ma nkwana me da se pi me chietie fo nyina good se do bisa asemi obi biara benya adaje no atie de dinka esa se Obama ana imprempi no ko inshiti aware ni nti se eba emma anasa awo ma de dinka ne se pese yesuade gu oba ne so na so nya no kore ana insida se ebe na mo banko ahunti na awo entime ma kanetete no ana na yesi saade na so ya nananom ye janum ehye no so hu se obai no ne be ma yi wo ho awo amma omotra be se mfiedu so hwe se mami menu firi ho kokko ware eye ejamense wakwa iti o mu zina ne ejamense no ha okofa afoforo zo no so te ho sa o ne hu sa so ba man no hu ni ho na se kire se awo entime ma nti anya de ene ne yebetimi asoago yesi yemfa mu miensa ne yenchichim de din kan ne se awo ba emba no se yemfa mu miensa ne yechima baako de ya ne betimi efiri oba no baako susu betimi efiri bema no okay baako susu betimi efiri oba ne bema no because ye won ene mmemma bi omaware omote ho a awumyeni na wo ha nti awo nti bemba ye wo se baako ewo ha nti bema no wo ha nti awo nti bemba ane wo se oba no wo ha nti awo nti bemba sana World Health Organization ma yetiasie se awo no se nipa mienu ewo ho na matena se afi baako na obiara mfa eduru ebeba omo ho ban se yempese yebewo na ewo ya adwum na se esa se yepese yewu ni nti ya yenhye roba biara mfa nda yeso yemfa eduru biara so mfa nda na ya tra anase ya ware mfie baako nti uko se ye ka mfie baako na ode uko ware ni ye hye wo se mfie baako ye betu bedin a won se short o so mo ka se o mfie mienu ye wa betu bedin ni o ma nipa no gap nanse yakwakọ ware se afise ne yebetu bedin o ya afi bese ne dia sana the pressure na to ebusiafo no so nti yankasa afi mienu se ne yebetu bedin o se yetu bedin na obi amfa pressure nkotons because enso ka ho nti ya hwa ne ba nti ese yetra ne yetra sa na awo nti be ma bra sa nyama we na ye nya ye dia enmu na wo anase how anase infertility ase kire no ene wasem bisa no very good ene eboa me sa nioma we ya obobo so na wo kire ye mu wo yi ya edie na de ba de nsunsan so ne so ne say doc Medasipi ye befa mbema fem ni afa ba fem okay na yetima kire mu de din kan ye abnormal sperm production se obema wo ho se o ko na opipia wa pepe na nyenso ye di ense so ma ye starch nko na se kire because ko ban se banchi na banchi no ye yama hedani starch mani ye na so anhwe anka dani fufu a ye wo so anka ye nye fufu anhwe dia win apesie sa na be man kwaboa ni nsuo nete nti de e pa kire ni se o se timi miti parameters ni na kire se nkwaboa no ho de din kan ni se nipa no ho na ne nkwaboa no ye ni sa color na ye hwehwe grayish color na ho na o ha kesugum nkonkoti ba no wo so ni ti atete ana na tonso so ennam bebi na se kire se enduru peyo ananse enduru bebi a ye hwehwe sapepe peso so ana oko obe nzu timu se nkwaboa na wo ni hwehwe more than 15-20 million se wo pepe a dia treni susu a sa amwa dodo a wo se yenya wo ni yenya sa amwa dodo no eni nyama bebre kafo a ne ye ka kire se o production and sperm production or how kesi wo ho na how kesi wo ho no so ada no how kesi e dia mo
the tasumino even sperm production no kra no ya just bema no opepia or sa honde bi won kwabo anim ni ti wo hoya and to hoyi that means the tail and the head wo hoyi also timi nya hon pepre bia so opepi ne kogu eye cervix wo ba na se ho na sa nkwabo anu be nya honde bi o mbetima dware nde we bi wa ya pepe na odi amusha microscope mo da hoteme ayemre so bi a we didi a me ana so bi o komede no da hoteme ono ntimi se obesity do achi no se dey ntimi chiro ntimi dware nko nti amoka wa no mo wu because our time also ntimi di wo ho ya say be ma wo ho a o se yare foforo biara mane nkama be ha no nti yare bi te se eya prostate health bi ha na eyo how ka say e de ma be ma no se e be nanu bi and also exposure to environmental factors bi o ha na ndro bi of high blood pressure ndro bi of obi so ha na prostate ndro bi of obi ani treat ne cancer obi so ha na environment no nwusie bi ekonimu ana se dwuma ye heat bi ya na ekonimu obi na treatment bi o ye in the soreness ni na ya hawa obetimenya ama ohawa ba yambra ya ma menum ye nua ma no ye ma no so oha ya no munya de edi nkan ni so oba biara no ovaries no o se timi nyini na timi so aba wo mangodua bi wo ha obeso aba no na so aba ni timi ndane mango na ni na purupuru na egufo sabe pe na ye nua ma na anase ye ma menum de aniti enti ya say o so timi nya hormone duani ndro papa bia ebetima burden na burden na amasa aba so na timi so a etimi nyini na ya bosumi biara o ye bra wetima ye bra ma bra yo na timi spiesita se kokoba ni se ntimi nyini na polycystic ovarian syndrome sa eyo how ka say edema on ya say sapepepe ono ba no wa sa nyama we nya sisi so prolactin overproduction of prolactin in asefo and it no a determinant about breast milk na so nyama we so do so ya na yo how ka say edema on ababi also na pepepe so utimo say osa so nya maybe o de pu ana so and so come mbema no so de pu ana se gonorrhea syphilis kika na asefo na nemu yare so ma be da ho manada endometriosis ama scar formation no ana se abakoda fallopian tube ni munti se nkwabo anu kura kwa hia oba ni nkohia na ombedo no mawu ana so babesenko ni na yo how kese a wo se ehye ne so adenti ne sese sa how we ya wo boboso yi mi anka se bia me nambi mu problem no obi nambi mu na ye kan wo tie nanso awone ma adenti ne sese me choose agbeve heba hospital some na mbetumi aboa me yandi 100 ne yedi edwuma good tena wo ye nya we nenu ana ye na nanu de se yare sure nti ye kanfo akere o se ye wo ndro ebetima sa yare yi sa how the fruit good na nye ndro ni na be ya de ba ko se over secretion and also over production of hormonal factors so be kire good ye ka se nyama bi ya na se dwuma bi o ye betima kire ni na ma se o ye no fruit sa ho na ba ya no wetime free o ya kasa so yebenya botre ne no wadi nkomo ni ajo family history ni nasefo ye travel scan ya wo lab ni nasefo ni na mu ne behu anase nkomodie nso behu wa potin ama awo ni ntibe mma ye wo ba anase be ma bi o ha oba na mprempe ni ba hospital o se me ka fo anase be ma ne me ka o mma wo ana de ya ne se be ma ni bi o ha anhwa no wo ba ko mienu miense bi o foforo ko fa no ne nwo nti wo ko ka kire ni say afru ana eba o media menko because be ma de onya wo ba ko mienu miense bi na ono be fo ba foforo ko trans no anwa ni na ne yo sa botre ne ebe ni wo bedi nkomo ni a kire o se nyama we betimi ada no ha o kase di ama na se nyama ye beda no ha kase di ben ni empe hu eduro fa ma na wa ya resensipi ensita ni ye we mu na nti ani wo arushim se be mo eduro ma ne firi ho good obi biara ni wa baba agbave ba hospital na na yarsa wo duro hu anase ma ne duro beda no ha anase adwendwen e dia ma fa na mefa mehumo besra fa ejusuka si wo kwamo obi biara on fa ejusuka si wo kwamo station ho na ne wo de biara ejuma kwesiara membre de ejuma fofi de na ejuma da kokure ni wa yeto yabobom wona wa besianse krapa ejusu ni neche dwabe besra fidiase bomodi afok masika ka kire driver so besi wo kwamo junction so ane wo besra aya memma say doctor say na min kura ansa na ma ba yarsa kakra bia wo kura biara ne ebeson ebe mo yarsa aya namon
so betu ana mama doctor no kure hu sa how ni na futu pe na mema na timi nya yaresa wo ba gbeva hospital kura so a itimi kiro ndwani bi a wo sa wo tohwe na wo no wo nkohwe na wo no omo hia we friend anti-sterotic compounds it be kiro ndwani bi a wudi e bebo ho ba ai se wakọ babron salon na babron salon na akọ eye yi utrunyi na yi ni ade ahye eye machine machine ndi mwa na hawo ho no ngbo bi wo mu nkum no na ya fa mbaba obi foforo ma yare bi ankun sapepepe ni peduane ye bo ho ban sperm production no so bi wa no oligospermia that means sperm so na aswati na so azoospermia that means sperm so cells no kura ni ho ni na ye betima kire onyama ndwe bi obedi ye betima boost sperm production some production wow e bi wa na nyedro bi wo so na bacterial infections bi wo so ye mo dro ni nemu no ya wadaje ya betro na namon wetime disun wetime nya afa ba good se metime na namuso adwuma so a na enye se me ye from agbaventi agbave no efri meso efri bi so na bedru meso ne yeto aso ni na ne se awo ana di ma bedra me ana nanom ejanum edin komo maya mo number yemfre ne ene mo nkasai number ID is 024 65 95 256 024 65 95 256 and the number ID is one Beba Hospital. Doctor Nyankopon hira mo pa atiefo enne awo ho nkomo ayedie enya no nso nkumpo ena agbeve heba omoye ho adwuma wo de wo yade house ne etie no number ya yedia to J 024 65 95 256 fre na woni Dr. Agbeve ankasa what you say ene nkasa na papa no kire wo ha ni mu kire no mo a why na se wontumi ngode a onom na te o ha no ase ya onom ebeboa era se Dr. Agbeve ahaya 102.9 FM ahayo Tech FM Alfred Owusu ansa osi akra Krobea Asante awia me mamo ha me hwe Wotema community 2 Alfredo West Legon enna enne me hwe munyankopon hira mo wate nana areho sempe ni Kofi Asiamai aden enna oyesa ade wi okay ma mimu se jataba se wafre krache no na eyampasa wagya tum se 1.3 million sefa ode mamika ewo hwana jataba what is say na Nyankopon adom eyampasa krache no friend wagya tum se mami 1.3 million sefa ewo ne ho David na ochire mu kakra bi intia wanye sa 1.3 na ntum ni se o se eye 400,000 sefa ana ono watwa mami na enye 700,000 na ode amano na offer 100 pieces of kauro ene de bre mami na no ye 300,000 ntia no na me se mami de aka ho amana kwa koduru sa de a ono de 400 no tria ye into ode mami ne kasai ode ne ka mami ne nenim sa no kan mami unim se owura ne de kasai 1.3 krata na wotua 700 no mokoboto so ne we krata ne de odifo bi je so obo ho mpaye na dansifo nyina wo ho krata nso odifo agebo ho mpaye mode som kra e de chechire mo ho kra dodo nipa ne de oka wontua odifo agebo ho mpaye de ayedai kwatu ne de krata ne kokko ya dansidie odifo na oje ye no wai kona kwaje bra wawu no wo Eastern region nyina mu masia so obeko ayira ambao ayira sandansefo no wo ho ayira obade achiame krache no na so den na de makai se oye badwemba onfantu ne hofo se ne yere otu ni kunu fo na se ni kunu tie dia ene ye ya wada emfiri ne enkosi da ben tonkra sima ba ko pefa man mame akra yanka ho hwe ni yan hwade oswo wo ye friend say Nigeria say Burkina say here ye man na otwe se ne enu na otwe se ne de na waba na wabeka ne wabeka akire ye so o se
maame oba besia anya adwuma mfa saa sika we ma no na ono nyi eni wonim se ne kwa so koden tie sika nkuri na emu duru a ye de kobokin na se wono timi kofa na odi sika no na ose omma emeka ho asempa mfa maame ni sika mre no a na se ne yire nso so wo yi sika eto aduane ma na yire di bi nana ye fancy here ya enti wa man efi ne kosi da bai na wotwe se enne wa man ne kosi da bai na wotwe se ne na wotwe se ne ya wo maame na wotwe se ne san brefia ha se oba na krache na ma ye be ya to aso ye be ya to aso enti me mama bedwane bia nka ho asem na wotwe se ne san brefia ha ate okay eno no atiefo yempon na menka natural company limited for almost cell strength capsules na de aba no ma menka ho asem na mfa nkyerɛ wo say a boost immune system a fight bacteria and viral infections enti so nya bi na so no mo a ɛbɔ ho ban ɛma ɛnepa ɛkɔso ɛde ma wo unya PROSLAF capsules na so no mo a odwon so a ya na wo brɛ enioma bi piepie firi be memnom ne ade ba PROSLAF capsules ne bɛboa wo ɛna bɛ ma sɛ wayɛ mmerɛ wɔ mpamu di a Petruman capsules sɛ wono mo a ɛma omre yo ni free ho hawa akɔfa aba ne be ye free ho amoa de ho ba bi eto no bi a natural and phone way okɔ a body ya wupedin onsa beka 0204 61 6161 eye your number me need the Krobea nana Yaw Asante ojiamanie apesemaka nananie odi the chief Saponkuma Nkoma ona wo ye Dofsu station officer ewo Zongo police station area chief mechiao and a chief inspector emem afari nyankopon ya adoma obete menka why unia no ayi no and somehow